Private a wobɛtena so a 10 years ɛna ebi nsi na ɔmo a wɔbɛtena so kɔ, ebi di 2 years, ebi ɛni 2 years. Yɛ bɔ ne tot tot. Nti position ni deɛ, deɛ adoprema a ɛyɛ no, ɛno ano no. Okay, yo, na ɛyɛ Chief Justice ɛyi, wadanfo ɛyɛ Sɔfo Nigel Gaisie, wɔsi wo Awurade bie n'ani ohun, ɔka ho asɛm, hyɛ nkɔm ne de to hɔ sɛ ohun sɛ wɔbaa ɛna ɛba bɛyɛ Chief Justice ɛna abɛtɔ mu. Nti ɛnɛ no, ɔno abɔ ne ho asafohene ɛwɔ saa ɛyɛ appointment no ho. Nti na obi sɛ woba mi musa sɛ n'ade na ne hyɛ si yɛ paa, wedi asɛ wɔahunu ho hwee na Ɔsɔfo Nigel Gaisie de kɔ hunu yɛ, ɛna afei ɔde tu ne ho ɛwɔ kuro dua yi mu. Sɛ si a nsɛm a ɛsoso ɛna yɛdi akyire. Na kyerɛ sɛ wedi nsɛm a ɔmu du wode sɛ sua wode sɛ mi kura mi yɛ awɔ yɛ kura sɛ Ado government deɛ, ɛnyɛ adeɛ a bebree na abɛkyɛ wɔ mu. Ɛyɛ tot tot ɛna yɛrebu no, ɛna mi ka sɛ Dampare kura n'ani na ɛyɛ den. Anka. Wɔn yi ni firi wakyɛ, ɛna obi ba yɛ akyɛ, obi so pɛ wabɛhyɛ. Wei deɛ, ɛnyɛ prophecy so ade aseɛ. Ɔsɔfo Nigel Gaisie ne din yira, ɛna ne din so a ɛyira so no, ɛyira for good. Nti ɔma ne nyamesom no ɛnyɛ akɔnɔ, ɔmpɛ nkyɛn bi efa nhyɛn bi mu nyɛ dɛ. Na wei deɛ, ɛnyɛ news wade aseɛ, wei nyɛ news. Nti ɔsɔfo, nsɛm ɛsoso Osi ne ɛna edi ne akyire. Din ne yera sɛn? Ɛsɛ ne din ne mmem, edi ne sɛ yira? O sɛ ɛyɛ time and season. Oh, time and season bɛyi, time and season bɛyi. Ɔsɔfo, ɔsɔfo sese no, yàrá ɛka no kura asɔfo asɛm mɛ sɛ mɛ gya asɔfo asɛm bi ka kakra, because majority of the men of God in Ghana here, the gods of the land will deal with them and they will speak some things out a ɛdi nsɛm bebree bɛyɛ de ɛbɛba ɔmo ankasa so wɔn sɛ don't joke with the seer. Oni yɛ deal, ɛni yɛ deal. Nigel Gaisie, nkurɔfo bi afrɛ mi ne ma kasa sɛ ɔsɔfo yi, yà mɛ hɔ no sɛ adwene dodo, ɛna mɛka kyerɛ wɔn sɛ mepɛ n'asɛ, nyɛ sɛ metan no, na mmom Nyame adwuma na wafa prophecy. Onyankopɔn ɛnyi prophecy mako mako 40 to 50 ɛma baakofoɔ sɛ gye na ɛkɔka adiifoɔ no a wɔbɛ wiase na Bible no kaeɛ no, yɛsoma wɔn a baako pɛ kɔ kɔka kyerɛ ɔman no sesei, kɔ kɔka kyerɛ nipa soma sesei. Nyankopɔn nka mo so bebree. Oh, so when you be doing all those things na the real beings na ɔmo adwen ɛyɛ shark no ho sɛ wo, you are a player, wodi agorɔ. You are just playing with the word of the work of God, because they always think say still ah no shadow minded in Ghana here are more than the wise people. But right now no, sɛ bi nkɔsafo nyimi bi mu sɔfo. Nkɔsafo sɛ n'ani ate. Nkɔsafo ni ate, nkɔsafo ni ate. Sɛ ebia nea nti a ne deɛ no bɛdɔɔso no, ebia na first na awo kan na adiifoɔ ne nnɔɔso ba, ɛnɛ yi na ɔmo dɔɔso nti na Awurade soma obiara nkakra. But ɛnɛ yi, ebia ne nko ara anaasɛ adiifoɔ no yɛ kakra bi nti na ɛma onya more message. Ɔsɔfo, ewiase mpanyinfoɔ se wabɔ mu ɛna ɛkyɛ wadɔ nsɛm pa a wɔka, ɛno nso na dɔm so hwɛ ebedi w'akyi. Ɛna ewiase sɛ ɔka asɛm so na sɛ asɛm no mu odu a, ɛnyɛ wɔn abɛ blog wo ho, enipa na ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛ blog wo ho sɛ woka sɛ nipa tee. Nti ɔsɔfo Nigel Gaisie deɛ, wei nyɛ ɛyi papa. The real issue na ebesi wɔ Ghana ha no, there are so many dark side a ebepie wɔ Ghana ha a ɛde esun ɛne awerɛwoɔ ɛne ɛka ɛbɛba. No mortal can stop this because ɛyɛ confirm, ɛwɔ sɛ esi. Those are the kind of things a ɔmo timi mmra abɔnten bɛka na ɛnyɛ Chief Justice a yɛ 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 swap no ama obi so aba oni bɛ na nkewu. Ɛno no, hwan na ayɛ na saa nneɛma no ba bɛsi hwan fɔɔto a? O dabi, ɛyɛ nature. Ɛna ɛwɔ ante no sɛ ɛda sunsun wiase ebesi 2023 afi bi anim nsɛm. Atɔyerɛ nkyɛn bɛto ɛno yɛ. Deɛ, ɛyɛ sunsun ahintasɛm so na yɛka saa asɛm no, but mekyerɛ wɔn sɛ the dark side a ebesi wɔ kurom a no, wɔn tumi ka ho asɛm so ate aseɛ, na ɛnyɛ aban mu nsɛm na wei bɛyɛ se, wei bɛyɛ se, yɛnyɛ ne saa. The reason why yɛyɛ si a meyɛ si a ɛwɔ Ghana ha ɛne world nyinaa sɛ nsɛm ekuku dam a ɛbɛ fall no, ɛno na kama ne gods of the land ɛbɔ mu amaneɛ sɛ si a fato fam a wɔ kuromfoɔ ɛne wiase no mu nti ɛntie. Ɛno bi na yɛ pɛ tie na Chief Justice a baako abrɛ baako kɔgye n'ahome so deɛ, wei so ɛyɛ adeɛ sɛ ɔka ɛna sɛ ɔnkɔgye ne pay wɔ hɔ yi. Ɛwɔ he? Ɛwɔ Dabi sɛ ɛyɛ so ahyɛ nkwa bɛ ɔkɔgye ne pay wɔ hɔ yi. Akɔkora ne mmerewafo asɛm ka ɔka nya abotire o, ɔmo mu di ɔmo mmerɛ akɔ saa na tie. Yo, pɛ pɛ nsuo bi sale sale sɛ okyia yɛ, ɔsi good evening. Good evening one God and Ɔsɔfo Dankwa how are you doing we are blessed hi Sally ɛna Dixon Akwasi Agye ɔse good evening Sia how are you doing my father bless you eh, Mr Samuel Aban ɔse good afternoon Ɔsɔfo Dankwa and one God Mr Aban yɛgye wo so papaapa Hey, otwe Mr. de abɔ Aban. Nyankopɔn Ɛntɔ su pa ngu wo nnwuma so. Eh, Sally Sally ɛsan de baabi ɔsɛ one God eh, eh, Sia Sia na ɔma wo ɛyɛ love emoji na ɔma wo 100% ɛna ɔsɛ gye wo tu. Franco Dogbe ɔsɛ the Amount King and Ɔsɔfo Dankwa God bless you guys with your good work I salute you guys yɛgye wo so papaapa. Ivor Wilson ɔse special greetings to Ɔsɔfo Dankwa and the nation eh, nation sia one God eh, ɔsɛ keep the good job I am learning a lot na kyerɛ sɛ wosua adeɛ papaapa ɛfiri ɛyɛ hɔ MP production ɔsɛ good job MP production ɔsɛ me love you guys papaapa we too we love you kɛkɛkɛkɛkɛkɛkɛkɛ Kusi Thomas ɔsɛ good evening ɔsɔfo and Amount King the great seer and the seer of the uni uh, universal and the seer of the uh, world I greet you all And thanks to the nations ya one God. Okay. Kusi Asante say watching you from KSA. Uh, eh, that is the Kingdom of Saudi Arabia. Yes. Okay. And I'm Mr. Aban or the Babium. I said there is no difference between na Mr. Aban Asobekrenia. Mr. Ban. Ɔka sɛ difference between papa bɛmpa ne. Ah, woyɛ si ya. Ɛɛ so sɛ Awurade ɔde abi tua w'ani. ɔde tua sɛ Awurade abi Mr. Aban de ɔba so deɛ w'ani. ɔba so deɛ ɔno deɛ ɔde tua. Oh, Mr. Aban, Mr. Aban, mepɛ sɛ me ne wo yɛ Skype interview nti eh, maame hunu da wobɛyɛ free eh, na nka yɛnyɛ eh, mekɔ dɔ saa interview no paa na memisa wo asɛm why eh, nti maame hunu eh, wobɛtumi asɛne reply na na wobɛtumi afrɛ studio line no na afei yɛahwɛ na yɛ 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 schedule for that okay eh, na woyɛ dɛn na wo sɛ wonya saa wɔbɛka Oh sɛ ɛhɔ nom ano bɛbɔ sɛ ɔde tua sɛ woka sɔfo bi asɛm a ɔde papa bɛmpa asɛm ba bɛwɔ hɔ ansa na waka sɔfo no asɛm ɔde tua eh. Yo yɛbɔ nkɔmmɔ na nkɔmmɔ no hmm, new expose bi a ɛyi ne ti awia wei no ano ɔden ano ɔden papapapapa hmm. Hmm, hmm. expose wei big time wo deɛ meba yɛbɛka no ase nti bɛnkɔ baabi aforo bi wo deɛ hyɛ link no na invite nkurɔfoɔ na uh, last week ɛm sɛ asɔfo trend no deɛ sɛsɛ asɔfo nnan ɛna ɔmo trend paa first na yɛ obi nim na gyegezi ɛɛ eh, reverend ɔbɔfoɔ ɛna hwan biom hwan biom hwan biom na sɔfoɔ baako ka ho pa na pastor love ka ho ana. Asɔfo ɔmo trend. Ɛɛ first no ba sese yɛ adeɛ. Oh na ɛyɛ kum ɔpamboɔ chacha ana. Kum chacha na ɔpamboɔ. ɛhan na ɔpamboɔ ka ho Ɔpamboɔ ɛɛ. nti na yɛ nagye gezi ɔpamboɔ ɛɛ ɛɛ ɔbɔfoɔ and obi nim ɔmo fɔ no na na ɛtrɛnde. Yeah. Ɛna yɛwura this year mu no ɛbɛyɛ adom kye ɛne ɔbɔfoɔ sese ɛno no akaate sese wopɛ ɔmo ɔmo trɛnde paa no a ɛyɛ Francis Amoako Atta. Kum Chacha, ɛɛ baako ne de sɛn a Dr. Kofi Oduro ɛna Akwasi Awua sɛ sɛ ɔmo na ɔmo agye trending na abɔ so. Na last week ɔsɔfo eh, Francis Amoakwata Apostle wɔde baayɛ sɛ okura ahintasɛm bi fa Kristosom ne adeadeɛ ho a na sɛ wɔtwe ne ho firi Kristosom ho a within ten days na obetumi akolapse Kristosom sɛ gbranyan ɛne adapaa deɛ wagye bi o ɛnso pa akɔhwisɛm a nkurɔfoɔ akeka akyerɛ no. Na ɛno na yɛda sɔre nnɛ no, wasen aba abɔnten so oo, neɛ wɔkaeɛ no ɛkame ayɛ sɛ asɔfoɔ no ante aseɛ, Ghanafoɔ no nso ante aseɛ, na wɔagye n'ano akɔ akɔsi bɔne. Na neɛ ɛmaa saa nsɛm no koraa kɔɔ so no, ɔsusu sɛ eh, nkurɔfoɔ bi, asɔfoɔ bi de no akɔgye aduro so, ebinom koraa de no kɔɔ po ase. I don't know sɛ producer bɛtumi abɔ voice no anka yɛntie Esiane sɛ Kakum yɛgye no ɔkwaku anum nti ɛɛ mmisa me producer no ma me sɛ ɛɛ sɛ wɔde aseɛ na ɔkyerɛ sɛ ɛnyɛ n'ania ah hwan na ɛbɔ saa adwom no nyɛmania maame nyɛmania nyɛmania paape nyɛmania obi na di biribiara yɛ mia pabobo ah nyɛmania o nyɛmania o paape nyɛmania obi na di biribiara yɛ me nyɛmania maame nyɛmania Nyamania paapa yi nyamania obi na di Na ɔsɔfo onyim a wotu deɛ wo nko ato o me maa so wo se Kofi Oduro sɛ nto secular music bio Ah, me werɛ na fi. deɛ wotu yɛ. Me werɛ fi. Sɛ wei deɛ ɛnyɛ m'ani a. Ɛɛ sɛ nina ka ho bi. Ɔsɔfo akoma kwata na fɛ biribi ayɛ me. Ɛɛ saa. Na ɛno na nkurɔfoɔ sɛ ah na wɔ bi a woyɛ odiifoɔ a wotumi bɔ wura sunsum yɛ sunsum nneɛma ne sunsum nnwuma no nso so no wɔbi tumi de wokɔgya nsuo ase ma sɛbi sɛbi tafrakye o sɛbi mprɛ aduasa ɛma sɛbi o wobɛkeka nsɛm a ɛmfra anaa nti ɔno ɔmo so wo ba a memmusa wo mo na mote sunsum mu nneɛma ase ɛtena sunsum mu nkonnwa so na ɛbɛtumi ayɛ ampa sɛ te sɛ wo a wowɔ ha yi obi tumi bɛtumi de wakɔ akɔgya nsuo ase anaa nsuo bi so anaa bosom bi so sɛ yɛn wɔ ɛkinti a ɛbɛtumi ayɛ possible sa. Ɔsɔfo akwata anaa hmm. Asɛm mu na kamesi mi nkɛ bi. O dabi. Ɛnso de wo a wobisa me wɔ sɛ mekɛ bi anaa? Ɛsɛ ɔka bi. Me mekɛ bi a nokorɛ na mɛka. Ka nokorɛ wɔ mu ne yɛnkɔ sɛ nokorɛ nti na ɛwɔ ha. Nokorɛ na mɛka. Sɛ nokorɛ nti na ɛwɔ ha. Ɛɛ ɔsɔfo Amoakwata yɛn na ɛyɛ ne saa. Ah. Gods of the land ɛna ɛyɛ ne saa. Sɛ wayɛ nnoɔma bebree from last year bɛsi ɛ this year yi. Yɛtoo ne nkra Ah. ɛma ne nkwadaa frɛɛ me ne me ko ntɔkwa ɛna Karma ka kyerɛ me sɛ mentwa so na ɔse ɔyɛ sei a Ghanafoɔ bɛhu sɛ ɔyɛ sei a yɛbɛhu. Enti gods of the land na ayɛ no saa. Yɛma no warning, yɛdi kan ma no warning sɛ, sɛ wantwe ne ho amfiri prophecy a yɛde ba abɔnten de brɛ adɔfoɔ ne Ghanafoɔ a, na ɔyɛ ne ho kere mu sɛ ɔyɛ boss, ɔyɛ boss wɔ mu deɛ a, ɛna animguasɛ na ɔbɛgye. Okay. Eti animguasɛ no, ɛno no no. Eti wɔanya asɔfoɔ biara na ɛde no akɔ baabi. Me a metuo yi ara na yɛdi mu tintima wɔ spiritual. But wamma wo din, wo deɛ. Ɔntumi mmɔ me din, so ɔntumi mmɔ me din. Wo bisa me question, ɛna mekyerɛ wo baabi a ɛfiri a ɛba. Voice no, ne voice no ayɛ ready nti yɛntie. Yɛntie na afei wo pick wo reply no ɛfɛ firi hɔ ne yɛnkɔ. Producer mepakyɛw me nso mayɛ ready nti bɔ bɔ na atiefoɔ ɛne ɛyi nti. When it comes to the Bible, mengyina baabi ada a mɛsan gyina baabi ada sɛ mengye Bible ni. That will never happen today or tomorrow. One. Two, mengyina baabi ada sɛ uh, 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 mengye Yesu ni. Sister, I am not the enemy of the cross. And I can never be the enemy of the cross. Now, now Nyame ka asɛm bi kyerɛ Deɛ ɔkyerɛ me no nti no, Nyame kaa asɛm bi kyerɛɛ Samuel sɛ, Menhwɛ deɛ nnipa hwɛ o, na me mehwɛ akoma mu. Ɔsɛ wate aseɛ? One, two, ɛno nti na when you enter into eternity, words are not recognized there. Eternity nyɛ kasa na ɛyɛ adwuma. God responded to thought, not the words. Because wobɛtumi aka asɛm bi, mehu w'anim sɛ woamuna, nanso wosi wo tirim. Mehu w'anim sɛ wosere, nanso woamuna wo tirim. Yɛmfa na wate aseɛ. Nti no, integrity wɔ Nyame ɔbɔɔyɛ no, he responded to our thought, our heart. Why we are saying what we are saying. Nneɛma yɛka ne a yɛka yɛyɛ ne yɛyɛ no, oh, yeah. ɔno na Awurade taa hwɛ. Ɛna ɔno na Awurade hwɛ. Sɛ woka biribi afa kingdom ho, afa wo nua ho a, dɛn na ɛwɔ wo tirim? Deɛn na ɛwɔ w'adwene mu? Deɛ woreka no, sɛn na w'adwene mu wodwene? Deɛ meka no wate aseɛ? Oh yeah. Na no Yesu ka asɛm bi ɛwɔ Luke. Luke chapter 11. Luke chapter 11. Verse number 23. Verse, verse number 23. Ɔsɛ deɛ ɔnka me ho no. Deɛ ɔnka me ho no. Ɔne me anya. Ɔne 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 me anya. Obi bi ɔnka me ho no. Ɔne me anya. Ɛna Kristofoɔ no, it's like yɛne yɛn ho yɛn ho na anya. Ɔse nea wɔn ɔne n'anya nti na woka sɛ gods of the lands foɔ mo na moyɛɛ ne saa. Ah, ɔsɔfo, sɛ yɛ a na yɛka asɛm bi a mɛmfa nni agorɔ. Yɛwɔ kurom ha sei, ɛna eh, Adom Kyerɛdua papa yi, mhm. ɔne ɔbɔfoɔ nya ntɔkwa, mhm. ɛma yɛkora bɛkɛ bi ma ɔbɔfoɔ sɛ ɔnyɛ dɛn? Ɔntwa so. Mm. Na papa no, sɛbi ɔkɔ anim kyɛn no. Kwaku Bɔfoɔ tie no aso pɛ mu. Na akyire no, papa no sate sɛ ɔreka nsɛm, last year na meka kyerɛ wo yi, mhm. ɔsate sɛ ɔrebɔ dawuro yɛ preaching ɛma Ghanafoɔ sɛ onipa bi afa hyɛ ne tirim sɛ bɛyie bi ani baabiara ɛna biribia so ni baabia wɔ wiase apart from Nyankopɔn Yesu nko ara. Asɛm wei a papa yi kaa yɛ yi, ɛma ɛɛ Nana Ntoasi mu pi de nkra bɔ kan ma honhom sɛ ɔnka nkyerɛ me sɛ memmɛka nkyerɛ Adum Kyedua sɛ saa asɛm na ɔka no wongyae ka. Na ɔbɛto asase no, ɔbɛto mframa, ɔbɛto nsuo, ɔbɛto egya, ɔbɛto nneɛma wiase nyinaa na Nyankopɔn abɔ ne nneɛma dada. Eti don't stand anywhere to teach the public or the youth sɛ Biribiara ɛdɛn? Ɛnni wiase. Okay. Yɛde asɛm wei ba abɔnten. Yɛbɛka yɛ. Papa ebu fu yɛ. Ɛma ɔno nso so ne nkurɔfoɔ nso starte yɛ ne mɔɔ. Ɛma me kaeɛ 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 kaeɛ. Emu a na honhom yii n'ahintasɛm nyinaa yɛ de ɛbrɛ me sɛ si asom. Wei ɛnyɛ ɔne Nyankopɔn na ɛdan ne. Ɔne nsuo bi na ɛdan ne. Ɔgye ne tumi gye ne biribi afiri nsuo hɔ. Na nsuo na ɔne ne dan no no, so ɔno so ɔyɛ honhom wɔ asase so. So why must you stay somewhere sɛ biribi nni wiase? So ɔho. Enti ahonhom pɔnkyee no ɛma 31st night ɔno ara tu n'anum tuo ka asɛm bi ɛma Ghana asɔfoɔ, Ghana nimdifoɔ, atitirifoɔ ne aberempɔnfoɔ dɔɔso pohu sɛ papa no Sɛ deɛ ɛsi a ɛka no, ɔmfiri Nyame ampa. Ɔwɔ baabi a ɔde ne nsɛm yɛ dɛn? Ɛtotototo, ɛde sa nkwan, ɛde twa Ghanafoɔ ɛna nkyɛn. Yɛwɔ kurom hɔ na saa same last year naa, ɛɛ ɔpanin Angoa-Kwata yi, ɛgye ɔko prɛko Kennedy Agyapong prophecy a yɛada ho, akyere ho kɔm, abɔ ho mpaeɛ, atɛmdidie, ɛne sɛbi owuo koraa baeɛ koraa ka si a kɛyɛ kumi na daadaa. Ɛna kama Nyame adom ne gods of the land adom Kennedy sɔɔ mu na agya ɛbɛtɔ abɔnten ɛna agya si a mfrankaa kakra ehim fam akakye mfrankaa kakra eyi fam akakye ɛna ɔfa ha adeɛ asi a ɔfa adeɛ asi a gods of the land adaworo ma ne kama adaworo ma nti mekyinkyim papa ese wuri a wasa bɛ di prophecy asa abɔ so sɛ ɛne dea ɔno na ehu kan yɛ na ɛna ɛmɛ dɛ sɛ majority of Ghanaians around the world and in Ghana here ɔmo nfa ɔman China nsɛm ɛnni agorɔ. Ɔmo nfa ɔman media nsɛm nni agorɔ. Eti obi a amanfoɔ frɛ sɛ sia wo na wo kaa Kennedy asɛm 2018 ma yɛkɔ yɛ tee yɛ, yɛkɔ yɛ doubt yɛ. Eti adɛn nti na Nwakwata yere ne ho a ɔretwa n'anum ɛreka nsɛm sɛ Nyankopɔn se, Nyankopɔn se. Ɛna mese mo nya abotɛ. Me bo fu yɛ koraa. Me sparke papa wei sei so ɛma course ɛbaayɛ ebi koraa baa Ɔfa Nicholas so. Steve Ohuna gye course ne bi. Correct. Ɛna gods of the land se ma me ntwa so, ɛma me nkasa. Na yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔnom a, they want to show the world and Ghanaians sɛ wɔn yɛ clean, wɔn di Nyankopɔn akyi. Nso wɔn nnim sɛ ɛɛ ɛyɛ day by day, ɛka a wɔn bɛbɔ, aduane a wɔn bɛdi, ataade a wɔn bɛhyɛ, life a wɔn bɛ live nti na wɔn ne Nyankopɔn ɛdɛn ɛdane. Nso wɔn akoma mu deɛ ɛnbɛn Nyankopɔn. Enti gods of the land ka kyerɛ me sɛ me ntwa so, ɛma me nkasa bebree na memfa m'ani ɛdɛn ɛnhwɛ adeɛ. Enti ɛno na ɛkɔ so no. Obiara mfa mo akwata, sɔfo biara mfa no nkɔ India, sɔfo biara mfa no nkɔ ɛpo ase. Gods of the land ɛna ɛma no warning sɛ, sɛ yɛka yɛn asɛm a, ɛma no mfɛ biem. Wei yɛ first animguaseɛ. The second animguaseɛ deɛ wanhwɛ ne yie deɛ a, ɛde asɛm na ɛbɛba Ghana ha. So ɔpɛ so a, ɔnsan ntra hwɛ. Menkasa biem. O dabi, wobɛkasa o. Sɛ Menkasa biem. Menim deɛ meka, menkasa biem. Na kyerɛ sɛ wawia mo nkɔmhyɛ. Menim deɛ meka menkasa biem. Saa na ɛteɛ. Alright. Uh, Wonu sɛ me mebaeɛ no, menkaa sɛ asɛm wɔ Nyankopɔn na ɛka maka bi akyɛw da. Meka m'asɛm a yɛ karma honhom anaa gods of the land ɛna ɛde bɔ karma na karma so de abɔ me. That is from the infancy I'm started sɛ bi ma no mo ntu wɔ Ghana ha no mo. Menya baabi anka sɛ Nyankopɔn ɛse menka bi da because karma mama kyɛ ase sɛ Nyankopɔn ne nipa nkasa. Me deɛ megye di obi ngye ndi. Eti Menka asɛm wei sɛ biem. Nti sɔfo no, sɛ ɔsɛ ɔbɛkɔ so afa one God na esisi a prophecy ɛde atwa ntorɔ sɛ Nyankopɔn deɛ a, ɛnɛ gods of the land will deal with him. Ɛma no ngya baabi anka sɛ ɛyɛ obi na ɛde no kɔ baabi. Gods of the land wɔn nea ɛde ama no no no, ɔdi agorɔ a Kristosom yɛbɛyi no afiri mu. Yɛbɛyi no afiri mu so a, ɔno n'anum kasa na ɛbɛyi ne ho afiri mu. Ɛsaa na ɛteɛ. Moyi no firi mu deɛ na kyerɛ sɛ ɔba abɛgu no. Ɔtumi ngu no, yɛyi no afiri mu awie. Sɛ ɔno ara num kasa. Sɛ ɔsɛ ofiri mu a 10 days. Oy, Amoakwata nyɛ seer. Seers are born and seers are not made. You can't train a seer. Seers are born. Me me seer me ɛyɛ natural. Ɛyɛ natural. If I tell you some things and you don't believe it, kyɛ sɛ me nanfofoɔ bi a wɔn ne me nante yɛ those days wɔn ka sɛ ampa this guy is this they know me. I was born with it. Eti me nta baabi anka sɛ ɛɛ seer ne deɛ Obi atumi asi a, you can't become a seer. A man of God is the one who know the hidden secret in the Bible, and that hidden secret, when it come out a, amanfo bɛhu sɛ sɔfo no, wɔn didi kwa, wɔn san kwan kwa. Ɛno na ebi a kɔ bɛka a, na yɛ bɔ mpa sɛ kɔ bɛka a, wɔntumi aka a, watwe na n'akɔ hyɛn back yi. Wosɔre a, wose Bible no, wɔn wɔn sɛ Bible no ɛyɛ lies. Bible no yɛ ntorɔ. Nso wo kyiri wui deɛ, wopɛ asɛm atwitwa, wopɛ asɛm ayi ho afiri mu, wopɛ asɛm aka ama Ghanafoɔ ho sɛ sɛbi deɛ wokaeɛ woanka ne yie nti no, Bible ni mu a na wosɛ kɔ testi, wosɛ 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 kɔɔti. Ɛde bɛgye Ghanafoɔ, ɛde bɛtwese Ghanafoɔ adwene. Look, anybody who claims sɛ Bible no ɛyɛ lies no, don't quote the Bible. When I see a lot of people, ebi te sɛ Agyagora Agyagora gu media no so, ɛna Bible nyɛ, ɛna menyɛ Kristoni. Ɛnso saa asɔfoɔ yi a, azan nipa wei ɛde Bible quotation ɛbɛtena radio so ɛtutu mu akyerɛ Ghanafoɔ. If you say the Bible is lies a, speak from your mind, speak from the spiritual world, speak sense to the mortals. Don't quote the Bible. That means without the Bible, you can't speak sense. Without the Bible, you the man of God, you can't speak sense. So put the Bible aside and speak sense to your people. Let them hear you. And I'm about to say the mean KBM. Or your bema on some fire prophecy on hard here. Second one, best aba. Hey, nsi yɛ. Ɔsɔfo, when I make kasa, the video is there. Yɛ catch and say, so when Jaya, yes, ma ɔfa na ɔbɛgye animguase bi wɔ Ghana ha a na ɔka sɛ ɛboa. The video is there. Producer bɛtuma hɛ video no ama even ɛkwan na ewu ɛbɛwa ɔbɛhwɛ tuma the video is there. So smart asɛm to yɛka saa asɛm wei. Eti ɔso so ɛbɛrima a na ɔndi ne preach n'akyi na ɔso bɛfa sia work a ɛna n'anim egu ase. Look at the way he's talking. Mimi tue amanfoɔ dodoɔ ɛde mi nam aduro so no ɛnyɛ ketewa. Ɛso mi mɛtena so flop da. Sɛ kama sɛ na dabrabra bi. Nti ɔsɔfo no obi afa ne nkɔ aduro so. Gods of the land ɛna ato ne nkra sɛ ongyae si a asɛm a ɔka no na ɔnhwɛ so mbɔ ne preaching na yie ntɔ yie. Asɛm wɔ mi nka bie. Ɔyɛ bɛrima a yɛsa de foforɔ ba ɔnsa ma so bie ne hwɛ. Okay, ɛneɛ na yɛsɛ wɔkyerɛ me a wɔ sɛ wɔnim kasa wɔ sɛ nana waso mu a nti wɔsɔfo. Sɛ ne boys ne frɛ me di ma tɛm sɛ papa na bɛn papa na yɛ sei papa na yɛ sei ɛna mɛka kyerɛ mo sɛ mo sɔfo no mo so waben a waben wɔn ani so ɛso mimi si a mi wɔ hɔ deɛ mimi hu no biribiara mi hu no a normal being, a normal person a wagye Nyankopɔn di, ɔdɔ Nyankopɔn a ɔsɛ ɔkenkan Bible sɛ ɔyɛ ɔsɔfo. But when it come to the spiritual world a awakata nka ho bi, amakɔta nkɔ so ɔnka ho bi. Mo nkɔ meeting hu. Ɔ dabi yi sɛ meet ɔnka ho bi. Ɔsɔfo onipa biara sɛbi ɔka sɛ ɔkɔ sunsun wiase no ɔde body wei na kɔɔ no ɔyɛ fake. He doesn't know anything about the spiritual realm. He only speak about it. You need to have an angel or any of the gods of the land who is there that you communicate with. Na kyerɛ sɛ ɔno abɛyɛ rep. Sɛde teɛ nti ɔno na all the information ni brɛ o sɛ sɛ mi n'o tie yɛrɛ prison deɛ kɔ so prison nim sɛ ebesi ehu deɛ kɔ so prison yɛ prison fo na yɛ fɛ wɔn ebusa wɔn deɛ sɛ wɔ nyɛ obi wɔ hɔ. Ɛ sáré teɛ so you can sit on land sɛ wokɔ sunsun wiase. The only way you can go to the spiritual world than sɛ wɔbɛda na wɔ kra Ɛbɛso bɛnam baabi na bɛso daeɛ ɛyɛ sunsun mu asɛm, but physical ɛyɛ fɛ kɔ sunsun wiase. So the man have to be careful about whatever one God comes out with. Ɛnyɛ sɛ second one deɛ ɔsɔfo mesifo ne hwɛ adeɛ na ebiebie wɔ asom ɛyɛ nice movie. Sɛ ɛneɛ na papa Adom kyɛ dua deɛ ɔtumi kɔ sunsum wiase o. Ɔnka ho bi. Ah, sɛ ɔno wɔ representative wɔ hɔ. Adom kyɛ dua ɔnka ho bi. Na Afros no no Felix nɛ. Ɛɛ ɛɛ sɛbi maame ka asɛm kyerɛ o yɛwɔ gods of the land mo deɛ wɔ hɔ sɛ ahohom yɛwɔ demons bi wɔ hɔnom a ɔmo so ɔmo wɔ kuo a ɔmo wɔ hɔnom a ɔmo so tumi bu nipa ɛyɛ nneɛma ba baabi a mɛmɛ firi ba no deɛ mɛbusa saa nkurɔfoɔ wei na ɔmo nka ho bi, ɔmo nka ho ɔmo bi. Nnim wiase hɔ. Ɔmo nni hɔ bi. Saa na ɛteɛ. Okay, yo, yɛ yɛtoa so na former deputy general secretary of the National Democratic Congress, NDC, Kwaku Anyindoho, ɔse ɛbɛyɛ nnomeɛ de ama Ghana sɛ anka ne ma mpanyini ɛyɛ John Dramani Kwame Mahama ɛbɛsan abɛso akɔfra no mu sɛ wɔresɔe ɛde ama Ghana bio. Ɛna nso woba a mɛgye w'adwenkyerɛ ɛdeɛ na wahunu wate biribi saa pɛn anaa wahunu biribi afa saa adeɛ no ho. Ɔsɔfo Dankwa, mpanimfoɔ sɛ agorɔ ne deɛ ɛne fam ɛna sini awie yɛn so ne ehu deɛ Kyale. Yɛhu kyale ɛna sɛbi mpanimfoɔ sɛ agorɔ bɛyɛ dɛ so a efiri deɛ Anɔpa. Efiri anɔpa na agorɔ so ba ofie so ɔsɔfo. Yɛntu amirika. Yɛntu amirika mmɔ nkɔntene kɔ ɛdɛn ɛnkɔhwɛ. Ɛna mpanimfoɔ sɛ ɛtwo nnuru yɛn so a yɛmpa mbɛnti. Saa na teɛ ɔsɔfo ano ate, ɔsɔfo ano ate. Kwaku Anyidoho menu mmienu nim sɛ ɔne former President John Dramani Mahama sɛbi ɔmo si Adoa Adoa ahoma so na adoa ankasa na ɔma na ɛsɛn ketewaa bi. Na ɔhwɛ Mahama height na ɔhwɛ Kwaku Anyidoho height a na ɔmo si adoa ahoma so a ntɔkwa na ebesi. Ɛnya deɛ ɔmbɛkɔ so ɔmo nsa. Eti Kwaku Anyidoho nsɛm ɔde ba abɔnten nyinaa no ɛyɛ hatred ɔna ɔde ma sankɔfa John Dramani Mahama. Gods of the land aka sɛ ɛwɔ sɛ Kennedy Agyapong ɛne Mahama baako retire baako ɛwɔ Ghana ha ɛwɔ se politics mu. Ɛwɔ politics mu. Okay. Ɛyɛ confirm. Eti saa banta wei deɛ Kwaku Anidoho ɔnya aboteɛ na agorɔ no ɛba ne fie ɔno nso wuri ɛkɔ akɔpɛ ahwɛ na ɔnam gobu a wobɛyɛ dɛ na wadi asa ɛ ɛba ne sɛ ɛbɛkyerɛ sika wobɛyɛ dɛ wakɔgye bi. Eti Kwaku ɔnya aboteɛ na ɔnhwɛ movie no ɛyɛ nice movie wei nyɛ musuo asɛm musuo bi anim sɛ sankɔfa ɛsa ba ɛbɛdi adeɛ a bɔne bɛ na ɛwɔ mu. Mpanimfoɔ se sankɔfa ɛnyɛ musuo na ɛyɛ musuo a nka mpanimfoɔ kaeɛ. Enti wei deɛ Kwaku Anu Dowo sɛbi ɔtan a ɔwɔ ma Mahama nti no ɛna ɔkeka saa nsɛm wei sei na ɛnyɛ sɛ ɛda baabi anaasɛ dabi dabi ɔno ara na ɛka n'asɛm. Ɔsɔfo yɛnkɔ yɛn anim mesrɛ wo. Yoo, yɛkɔ yɛn anim deɛ a, na sɛ dwumadie no ara na yɛgu so, yɛbobɔ nsɛm so. Na waa wo nipa o, ɛyɛ akomprɛko. Wɔse ɛkame ayɛ sɛ Nana Addo ɛɛ ɔ appointe ɛɛ ɛyɛ ministers ne wɔn ɛkeka ka ho asɛ ne werɛ firi central region na nɔfofoɔ no asɛ ɔde pleadi wɔn asɛ nɔfofoɔ no ara ne ɔno ara ne ho ne hofoɔ no wo wo ne ne yɛ adwene saa kwan no so. Ɛɛ ɔko prɛko kɛnɛ Japan ɛɛ ɔnkɔ so anyɛ ne campaign. Ɔmbɔ ne campaign. Deɛ ɔbɛtumi ayɛ ama Ghanafoɔ no, ɛno na ɔnka ho asɛm. Deɛ Nana Addo ɛyɛ deɛ, ɔntwa mmɔ, ɔntwa so. Because sɛbi, ɛɛ NPP car no, fuel no asa. Nti car no yɛapake. Car no nkɔ baabiara biem. Nti yɛpɛ deɛ sɛbi ɔwɔ fuel na ɔmfa mmɛgu car no mu na yɛnspake. Nana Addo wapem. Nti deɛ ɔyɛ biara no, sɛbi ɛyɛ matra makɔɛ. Nkrani bɛseɛ. Matra makɔɛ. Mm. Saa na ɛteɛ. Meyɛ bi ahwɛ. Ɛhɛn matra makɔɛ. Sɛ ɛbɛyɛ yie anaa ɛbɛyɛ yie a ɛyɛ saa na ɛteɛ. Mm. Enti ɔko prɛko ɔntwa nsɛm wɔ esie so. Mm. Na ɔno deɛ nea ɔbɛyɛ ma Ghana no mm. deɛ ɛda n'akoma so no mm. the wisdom na ɔwɔ ma ɔman no ɔngu so preach about it because that is what Ghanaians want to hear. Ghanaians want to know the promises a wobɛma wɔn mo na woba no anyɛ adeɛ a wɔn nso so ɛrekasa a wɔn ho deɛ wɔn yɛ dɛ wɔn ɛreka eti wei deɛ nana ɛɛ nana Ado Preman Ado Galamsey wɔn kɔ n'anim na yɛntwa so wɔ hɔ na ɔkɔ prɛko wɔn ne dede na ɔnkɔ woyɛ wontwa wɔ esie soma nana why. Okay ɛnneɛ papa wa wa wasoma ɛɛ okyitaafoɔ baako paa ɛyɛ ɛɛ nation seer Wɔse mɛnhwɛ yɛkum sɛ bra bɛkum yɛfrɛ sɛ bra bɛkum aboɔ sona mm. yɛntu amirika wɔ kisie ho nkɔ nkɔbu saa na teɛ saa na teɛ yi w'ani firi saa nneɛma no nyinaa so mm. na focus on your nti sɛ woba na sɛ central region foɔ no wo na ɔmo bɛdane a ɛnyɛ bɔne northern region wo na ɔmo bɛdane a ɛnyɛ bɔne nka yɛhu yei mm. nka all the regions in Ghana yɛ mm-hmm. ɔsɛ kenya titirifoɔ biara wɔ aban mu mm. na obiara so tumi sa kakra de kɔ ne kura ase ɛde yie kɔtutu yie mm. yɛn soa region baako fo mu nipa nyinaa megu hɔ Nso ɔde hɛn ɛkwan no saa na ɛteɛ. Ɔmo nam sɛ ɔmo nfɛle anaa? Ghana ministers. Nti yɛ ɔmo nfɛle. Nti anka at least koraa yɛnya eh, ministers ne ɔmo deputies no 32 a sɛ 16 eh, regions na yɛ 16 nti anka region bia minister baako ɛne ne deputy. Ɔmo asa bɛbɔ Ghana ka koraa asa akɔ soasoa minister baako deputy ɛtoa so bɛyɛ sɛ 4. Ɛka nko ara na ɛbɔ Ghana. Ɛka small country like Ghana look Ghana is a small country o when you cross check Ghana Ghana ɛyɛ ketewaa bi mm. Ghana ɛyɛ ketewaa bi ketewaa bi ketewaa bi ayɛ kasa yɛ tɔn mɛ yɛ a mm. yɛ wɔ sikafo owia so betuma tɔn ma wɔ etua ka mm. emu nipa na bɛ feel comfortable I'm being honest with you esikafo wɔ hɔ ketewa wei ɛso they can manage it etu ɔsɔfo deɛ bɛka kyerɛ ɔman panyin sɛ deɛ ɔyɛ ne deɛ ɔnyɛ deɛ bɛsi esi awie ɛ mpanyinfoɔ sɛ ɛba a. ɛna ehu na bɛdu wie deɛ a ehu bɛ na ewu. Ehu bi anim. Mm, ehu bi anim. Ɛsɛ ɔsaman ɔbobɔ ba anaasɛ obubu mm. ba na ne ho ohu. Ɛna ne ho ohu. Onya ba bɛduru deɛ a. Na ne ho ehu. Ehu okay okay. Ɛɛ nti sɛ ɛbɛyɛ na mo nyɛ yie na mo bɛkɔ America kɔbɔ Ghana donkomia na nka bia mo de akɔto asika. Ɛyɛ no ano no. Ɛɛ ba ɛno so deɛ ɛmɛ mu saa. Ebi nso si saa. Eti ɔkɔ pɛ ɛkɔ kɛnɛ Japan. Ɔno na Ghanafoɔ ɛrehwɛ n'anim. Sɛ ɔne san kɔfa John Dramani Mahama bata wei nkɔ so live and coloured na baako retire baako na yɛnya peace of mind ɔwɔ kurom ase yi. Last week na me ne NDC foɔ bi di nkɔmɔ nti asɛm a wɔn kaa ne sɛ ntɔkwa wei deɛ mo bɛyere sɛ Kennedy nya slot no paa na ɔba deɛ a Mahama ɛbɛyɛ den ama no paa o na kyerɛ sɛ NDC foɔ no ankasa koraa na asɛ wɔn suro. Eh, oh yeah, no, na sɛ ɔsɔfo, eh, me ne wo tena ase na meka kyerɛ sɛ mm. the only person who can disturb Sankofa John Dramani Kwame Mahama no mm. ɛyɛ Kennedy Agyapong. Mm. Saa tampo no ɔko pɛ kwan ka sɛ ɔbɛ ɔbɛpɛ flagship. The only person who can disturb Sankofa ɛyɛ saa man wei sei. Ɛnti sɛ nnɛ Bloma tie gyina a. Ɛɛ yɛka ne sɛn? Killer ho bɛpopo. O deɛ Money Pacquiao ɛne ɛyi Mayweather ɛna ɛba bɛhyia. Eti wei ɛnyɛ banta ketewa. Eti ɔmo a ɔmo wɔ nkyɛnkyɛn ni no obi apɛ ebi tena na ɔmo nya abotam hwɛ banta no. Wei nyɛ sɛ dabidabidabidabi. NPP foɔ ɔmo ayɛ afa ɔmo fa abɛrɛ ase pɛ wie. Ɛɛ Kennedy Agyapong da ano. Sankofa John Dramani Mahama so da ano. Aka sɛ bɛ pie wɔ land na ntɔkwa no. Eh, banta no ahyɛ aseɛ na kokromoti adɛn abɔ refri na yɛ atɔ yie na yɛ declare na Ghana nya peace of mind mm. Ɛyɛ simple. Eti ɔmo a ɔmo wɔ nkyɛnkyɛn no deɛ ɔmo yɛ sika bi a ɔmo fa nto yie mm. Debi ameka sɛ ɔyɛ politician, cross check from the spiritual world that the money you are going to spend on your political career ɛyɛ bɛ boa o anaa ɛboa o. Woanyɛ a na woakɔdi wo dɔkono kwa. Wiɛ, sɛ afei na woadwɛne yɛn a, ɛha yɛ Ɔman Channel so. Pantoma dwumadie na w'ani gu so a wohwɛ yi. Eh, at the same time, wobɛsan anya yɛn live on Ɔman Media. Nti bɔ ho mmɔden na bra dwumadie no so. Fa w'adwenkyerɛ to dwa about Kennedy Mahama Banta ɛbɛba so the year 2024. Sɛ Nyame ɛyɛ yɛn adom na yɛte nkwa mu a, yɛde yɛn ani ɛbɛhunu bi na yɛdi ho adanseɛ. Eh, Anis Anɔkye ɔsɛ live from Sevilla, Spain. Eh, Anis yɛkyia wo. Nafisa Bara ɔsɛ good evening one God and ɔsɔfo yɛgye wo so ɛyɛ Nafisa. Eh, Bedman Sesu ɔsɛ good evening ɔsɔfo and one God how are you doing today and um, doing you are doing good work watching you live from Libya Tripoli. Okay, yɛkyia ɛyɛ ɔmampanyini a wanya ne baabi kɔ Gaddafi ɛne ne mma ne n'asefoɔ nyinaa. Jerry Balfour se good evening eh, God bless Kama may gods of the land protect one God and his children. Ɔsɔfo Dankwa eh, how are you doing and, and your family and, and God bless you and your family my big brother one God Kama protect you. Na kyerɛ sɛ ɔno nso ɛdeɛ no no Jerry Balfour yɛgye wo so yɛn nyinaa yɛn ho yɛ ɔba deɛ adaworo ma yɛgyina hɔ sɛ mpampim yɛn ho ɔdene sɛ wɔn kronkron yɛn ho ɔden Sɛ ɛyɛ Twerɛ Kronkron mu nsɛm a ebinom nso wɔbɛtumi agu na wɔntumi ngu, yɛgu so kurakura mu wɔ hanom. Na yɛ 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 majority leader in parliament, Osei Kyei Mensah Bonsu, Honourable, waba abɛkasa na wato ayɛmpea bi de ato Ɔse ɔka kyerɛɛ yɛn sɛ saa Komenda, Komenda sugar factory no, mma yɛnha yɛn ho sɛ yɛde yɛn nsa rekɔka. Na ɛkame ayɛ sɛ yɛmfii no. Ɛna yɛbisaa no sɛ, O, adɛn? Ɛna ɔse, O, na sɛ kɔmɛnda hɔ no, asase biara nhyɛ da nni hɔ a yɛde bɛdua ahwedeɛ na yɛde abɛyɛ sugar, sugar, sugar factory. Na ɛno na me so woba mɛbusa sɛ, wo ne no yɛ adwene? Eh, kɔmɛnda hɔ nko na yɛdua sugar ɛyɛ yie, sugar cane na ɛyɛ yie anaa? Eh, Ɔsɔfo Dankwa. Ɔpanyin. Ghana is a small country. Ɛna sɛ eh, commanderfoɔ ntumi ndua sugar Eh. na sɛ ɛkɔ another region kɔ dua wɔ Di a, hɔ na yɛbɛtumi atwa yɛtwe de kɔ. ɛde ba no ma bɔne bɛ na ɛwɔ mu. Bɔne biara nnim. Wokɔ China a, ɔmo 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 production no ma ɔmo yɛ no, wonim distance a Ebi wɔ a. ɔmo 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 materials no firi ba Ba, ɛwɔ ɛma ɔmo paa. tumi produce Ɛboa ɛma paa. yɛ yi. NPP foɔ ɔmo si They can't do anything again. They have no money to do anything for Ghana again. And nobody is ready to give them any money again. Eti deɛ ɔpanin Mensah Kyebozu ɛka ne deɛ. Ɛɛ wei yɛ adwene fufuo na wadi. Adwene. Adwene fufuo. Wei deɛ nya kwa bi wɔn. Wei nya kwa wei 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 yɛ ebunebunu nkwa na wadi. Ɛna ɔtoto ma yɛn nua mfantefoɔ. Na yɛbɛduru hɔ nom. Yɛbɛhwɛ. Enti wo a wohwɛ yi, wobɛtumi de w'adwenkyerɛ nso so aba. Ɛɛ Komenda hɔ no, ɛhɔ nko na yɛdua sugar cane na ɛyɛ yie anaa? Because I know sɛ Volta region, Eastern region yɛwɔ nsuwa nsuwa Eh, bebree. ɔsɔfo. Ɛɛ Central hɔ. Ɔsɔfo, Yes. eh, sɛ w'ani abere a, na w'ani abere. W'ani mbere a, w'ani mbere yɛ. Mpanyinfoɔ mo didi amee. Kaa papa ɔda bi mu. Ghana ɔwɔ ma ɔwɔ fie bebree. Aburokyire ɔwɔ fie bebree. Mframa papa Ne bi biribi fa ɛkɔ yie. Enti ɛdeɛ bɛ paa na politician bɛba Ɛbɛgya abɔnten. n'adwendwen a. Ɛbɛ n'adwendwen ɔba bɛka asɛm papa bi akyerɛ ɔman no. Eh, one district one factory na wɔde bae no, it was a scam. Ɛyɛ big scam to Ghanaians. The way kura sɛ ɛyɛ ɛsɛ wɔn wɔn ani wu ɛyɛ scam to Ghanaians. Enti sɛ any of them come out to speak like this a, aban bi a bɛkɔ opposition a, n'anum asɛm ɛna ɛde ne kɔ. Ɛna ɛde ne kɔ. Nti gya wɔn asɛm ma wɔn. Nti wosusu sɛ Gods of the Lands yi bi na apɔnkye wɔn na ama wɔn keka keka saa nsɛm? Oh, nyɛ Gods of the Land na apɔnkye wɔn koraa mpo na they can't do it already and they can't do it. Ahoɔden Eh, na- wɔn a ahoɔden wɔn na thousand years koraa they can't do it. Ahoɔden na And they will never have the mindset to do it. That is it. Na wadanfo eh, vice president ɔne former president. Almighty ana. Eh? Almighty. Eh, Bawumia. Almighty Bawumia. Eh, ɔne former president asɛ ɔmo twetwe ɔmo ho. Wo sɛ recently video bi betwa mu ana. We have the man. We got a man. We got a man. Honorable Osafo Maafo. Maafo. We have Alan Kyerematen. We have Arthur Kennedy. Yeah, we have Champon. Ɔno nso aba, ɛyɛ vice president aba sɛ yɛma ne nto former president John Dramani Mahama sɛ ɔnka nkyerɛ no, wayɛ assemblyman, deputy minister, minister, vice president ɛna president. Mahama mmra na ɔmɛka nkyerɛ no sɛ weinom nyinaa a ɔyɛ yɛde bɛsi ɛnɛ yɛ ɔsan apere aba biem no, policy baako bɛn ɛna ɔmode bɛtoo hɔ a ayɛ adwuma firi saa berɛ no a ɛgu so wɔ hɔ a ɛyɛ adwuma? Na sɛ Mahama ntumi nyi ne saa asɛmfoɔ wei ano a, ɔnha ne ho sɛ kɔbisa no 700 questions na waba bɛyi ano because ɔne hwee. Hey. Wei deɛ, dede ba ne kɔkɔ ba ɛna ɔma ka bom sisi yɛ dede ba ne kɔkɔ ba. Ntɔkɔ de kɛn fa yɛn ho nka mi nke bi sɛ Almighty oh, mi nke bi, nke bi meka ne sɛ yi if Peter goat go chop Peter yam, who go pay? Nobody go pay. Peter go pay na. Peter naa ni goat ɛna akɔyi Peter ne yam ade de de wei sirifo mi ne ko ntɔkwa, ɔmo mi ne ko ntɔkwa. But there is a saying that when two big elephants are fighting, it is the grass that suffers. Nti wọn nka bi a yɛn ayɛ. Na sɛ asɛm a Bawumia, Almighty Bawumia kan yi, ɛna ɔno nso nkɔ start firi assembly man no na ɔnsa mmra ansa otumi bɛ di president, because president otumi ndi okuro mu ama ne nye yie. Otumi ndi. Bawumia tumi ndi president ma ne nye yie wɔ Ghana ha. Onye ndu no so yɛ ɛnyɛ ne time no, eti ɔnkɔ start firi assembly man no. Ɛkyɛ sɛ obetumi adi ba nduru ne so yɛ. Ɛnyɛ ne time no, obedi a mímí century wey dem ihu sɛ ɔka ho ebi na different century bi di a, I don't know. But the honest truth is sa Almighty Bawumia 8 years no, ɔne ne yere mpɛ Hawaii baabi nkɔtena na ɔmo dwodwo ɔmo ho. Hawaii tɔn. So nkɔ dwodwo ɔmo ho, ɔmo kɔ holidays, vacation. Ghana minister sɛ ne kɔ vacation, ɔsi pɔn mu saa de akrante ne tii, akrante ne tii saa sɛ ne kɔ vacation. Eti wei sɛ ɔmo mɔden na ɔne ne yere ɔmo kɔ Hawaii baabi nkɔpɛ boat bi tira so, yacht ebu wɔ hɔ na ɔda so bi na selfie, TikTok ne Instagram yɛ dɛ nkasa ma wɔn na wɔn mo ani abere abɔ apata ayɛ biribi esi Ghana ha, ebie companies no, ɛnwɔ ne ɔman no fɔ ɔman no kɔ business level, ɛnfɔ ɔman no kɔ business level mu. Whatever they want to do no, ɛno ano no Mamudu Bawumia de ɔbɛyɛ bi a Ghana fo ehu ewie, nti ɔsan kɔ na ɔsan mmra. Debi ameka sɛ the one who fights and run away, he or she will live, come back and fight another day. Eti no wei nyɛ kasa bebree sɛ ɔse sankɔfa ɛmbɛkan adeɛ a wayɛ a, ɔno nso Mamudu Bawumia ɔmmra digitalization ɔmode ba yɛ nwura mu na epie mpie dan ho, nwura mu nkwa na kɔ pie epie dan wɛ ɛnfa ɛnfa Instagram ayɛ yi ɛnfa na ɛkɔ. Ɛnɛ sɛ ɔkɔyɛ passport a, first na nka nkratasɛm. Oh, na sɛ nyɛ osika, if the knowledge is there for you to do it, ɛnyɛ osika. See, when government do something ah, ɔmo soso happy ɔmo ho because sika no nyɛ wo dea, ɛyɛ ɔman ni sika. It's not about sika na. Na deɛ ideology na. Oh, ideology pɛpɛ. People are go and see Rwanda after the war and everything, go and see the way they are improving there. Ghana, ntɔkwa bɛ ni akɔ. Ghana, ntɔkwa bɛ ni akɔ. Ɛsɛ yɛ kyɛn countries ɔmo ako ntɔkwa, ako ntɔkwa, ako ntɔkwa, yɛ kyɛn Somaliafoɔ. Nkɔfɔ mmienu wei sɛbi yɛn gya wɔn mo mese dede ba ne kɔkɔ ba ɛna nya ntɔkwa a yɛn hwɛ wɔn na wɔn fa pimpim wɔn ho. Deɛ ɔso wayɛ biribi, deɛ ɔso wɔnyɛ biribi, yɛ wɔ kurom ɛyaa. Okay, yo, yɛ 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 toa so. Sɛ abayewa no a yɛbɔ ne tuo wɔ ɛyɛ Kumase no, ne Twumasi, nea ɔto tuo no nkra yɛn nsa ka na edin aba abɛtɔ dwa. Ɛno no Twumasi ndura da yi okopie mu sɛ ne nanso okopie mu wɔ court na ɔkyerɛ sɛ ne nti ɔbɔ abayewa no tuo. Abayewa no de ne ka 50,000 Ghana cedis na kyerɛ sɛ bullet bi ayɛ 10,000. 1,000 Ghana. 1,000 Ghana. 10,000. Ɔsi 50,000, wankasa 5,000. Ɔsi 50,000. Ɛn bɛɛ bi 10,000, 100 million no saa. Anka ne 500 million. 50,000 na ɔkan ya nana Sankofa boys bi gyina court wɔ sɛ they campaign no. Ɔhwɛ boys yi Lacoste ɛhyɛ ɔmo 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 10,000 kɔ account mu. O sɛ yes. Asɛm deɛ ɛba de obi aka de ɔbɛ o. Yes, there is a saying sɛ tie, there is a saying sɛ poor in life but ɔsɛ dɛ. Ebia n'ataadeɛ na ɛnyɛ ba ne kotokuo mu yɛ. Oh ɔsɔfo ɛ. Galamseyfoɔ yi wohu wɔn a wɔn ho fi paa ba sika hyɛ kotokuo no mu. Ɛ ɔsɔfo. Anaa sɛ ɔka jeans. Ɔsɔfo nka tete no na nka first broni ba yɛbɔ dede. Ɛnɛ broni ba koraa yɛdwane no. Because obedi ewu. First anka broni ba nso ɔbɛboa yɛn. Yɛhu broni nko ara yɛ yie. Nso na aborɔfo aba sɛ wɔn yɛ korɔmfo koraa kyɛn obiara. Wɔn yɛ scammers koraa kyɛn yɛn. Ɛ eti ɛɛ wei deɛ. Ɔsɔfo, asɛm na esi wɔ Ghana ha sei na lawyers foɔ bi ama polisi ni n'adwene so nka so wabɔ dam. Polisi ni sɛ ɔno abɔ dam o, one. Ɛna two, ɛɛ weku gɛne gɛne de ne ka ne ade ade no. Look, it is time Ghana have to learn from Nigeria. Whoever will kill somebody in this country, ɛwɔ sɛ osu eku bi. Onipa bi a ɔbɛku onipa, ɛwɔ sɛ eku bi. Because yɛde sunsum asɛm ba mu a, the world will not understand and Ghana will not believe it. So they want the physical action to happen. Wei nyɛ obi a sɛ yɛde no kɔ court, yɛde no kɔ court. Onipa no adi awu no. Red handed. Wei nyɛ sɛ bi a yɛkɔ investigation wɔn na eku Maadwoa. Yes. Ɛnyɛ sɛ who came Maadwoa o. Mm-hmm. Wei wɔdi awu, wɔku nipa no. Wagya to mu, wayɛ o phone call akɔnfɛme. Eti wei sɛ ka ɛbaa ne bi naa no, na ka wei yɛahange no one side. Yɛtwa da to hɔ, abusuafo bɛhu no, nea anye no na ɔde m'adoa nkɔ ware wɔ asamado. Ɔde ɛyɛ free, ɛyɛ forever marriage. Mhm. They will marry to their kingdom come. Sanga ne yɛ ne dea, body ne yɛ ne dea. Saa body na ohun yɛ na okodi nkwasiasɛm obi ba baa oku ne kwa no. Ah. Body na ohun yɛ no, ah. akoa no, na ka mete yɛ sɛ ɔsɛ okoku ne ho o. Aberewa sɛ ɔkɔhyɛ akɔmfo. Na dua bu a. Na dua bu yɛ a. Wodwane. Aberewa dwane, wodwane akɔe. Ah. Wakasa ma wɔsi abu. Aberewa odwane akɔe. Sorry. Eti wei deɛ yɛka kyɛ Ghanafoɔ. This is some of the things Ghanaians want to see and hear. Wei nyɛ afe Papa Jay no. Wei deɛ ka sɛ ka Papa Jay wɔ hɔ a, Lawrence wɔ hɔ a, mpanimfoɔ sɛ anenimia biara wɔ deɛ nkayɛ. Nkayɛ. Ɔnkayɛ. Asɛm a esi wɔ Ghana ha a yɛtwe ne srɛ ne abasa. Obi yam ba, obi nso no gu gya mu, obi nso ada. Wei asa de no akɔtu. Wei nyansa bi anim sɛ de kɔtu. Asa atɔ aduane ama no adi. Sɛ ɔyɛ polisi ni nti deɛn. You have to test death too. Ɛwɔ sɛ ɔno nso test death no. Ɔtest owuo no bi ɔhu sɛdeɛ ɛteɛ. Ka mehu yɛ ka abɔ m'adwene to wie yɛ. Na nka so ɔtete o. Pɔɔ. Adeɛ a mepɛ abrɔfo nhunu no o. Obroni ku ne yere anaa oku ne girl a, ɔmpɛ ne funu anaasɛ ɔmpɛ nkwaseasɛm nti no, na ɔno nso da so ne tirim pɔɔ Na nka wɔku mo ne mmienu ho. yɛ asesa mo. Na nka mo mmienu asesa mo. Na nka awareɛ no akɔ so asam ado. Mokɔtoa so. Motwɛn yɛn ba a na moama invitation ne aba bi. Sɛ yɛnya ma yɛn so a, motumi ware wɔ hɔ. Ɔsɔfo ɛyɛ simple. Asɛm wei, judge bi a ɔbɛgye agyam sɛ wobɛ defend akwaa no deɛ wobɛ wobɛgye asɛm. Abusuafoɔ ɛsɛ wɔde nsuo kɛseɛ to ho. Ɛwɔ sɛ wɔde duabɔ to ho because asɛm wei ɛyɛ nyan. Ɛyɛ nyan. Eti ɛ ɛ polisi ni no ɔsɔfo mi dɛ ka mi nko a nka yɛn ku ni bi. Nka yɛn ku ni bi. Papa nyɛ hwee a. Bɔne nso so nyɛ hwee. Papa yɛ hwɛ a bɔne nyɛ hwee. Wokɔ ka a yɛsɛ ɛɛ yɛn nua mmaa no aba no ɔma so ɔden ɛna ɛma anyɛ adeɛ ɛna ɛma anyɛ sɛ ɛ Ghana ni baa wofrɛ no koraa ka how are you a ɔde ne ka how are you wode ne ka automatically how are you kɛkɛ kaka wode ne ka wonka hwee bi so wode ne ka ɛno mu ne ɛte Africa yɛse yɛn mmarima na yɛsam fifiri nhwɛ mmaa nware mmaa mbɔ ɔbaa ho ka yɛanka sɛ mmaa na ɛbɔ yɛn ho ka na maadwoa 26 years yi abaayewa yi sɛbi watwe odi kakra a ɛhɛ ɛɛ forget sɛ nsa yɛ kɔmia mu ɛ kɔtɛmale ɛ forget ayi ayi akwa yi wɔ hɔ ɛfɛ nwoma tv akwa yi ɛ spiritual father ɛnum ɔyɛ no no forget ɔbɛ kyekyɛ ma bare na nka maa dɔ do ti sɛ kraman na ɔto ne kɔ ha na ɔto ne ba ha na sulele na spedede na ɔbɔ na nɔpa na ɔbɔ na wia na ɔbɔ na nwumrɛ na ɔbɔ ne tɛm biara na ogoku na yɛ dɛn ogoku na yɛ dɛn ɛ Wanya. Ɛ wɔ sɛ ku akwa no bi sɔfo na akɔ sɛ ku no bi ne kwa sɛ yɛ tena Ghana sɔ saa sɛ wɔ sɛ ku no bi Nigeria boy time onipa bi a wodi wɔ Nigeria yɛ ku bi go ask Nigeria onipa bi a wodi wɔ Nigeria Buhari time no asɛ na ɛɛ Tinubu ɛbɛ yi ɔyɛ ku bi. Ɛnura na me ne na me ne guy bi di nkɔmɔ ɛf about it ɛna sɛ sɔfo meka no koraa kyerɛ sɛ yɛ me nua baa anka ndura na court na anka mede sika bɛ wura polisi ne ne yam sɛ suru. Ɛyɛ confirm de bɛ sinsi. Ɔsɛ anka Ba wɛn dɛn? Ɔsɛ anka ɔbɛ wɔ ne sika yɛ kunu. Wobɛn dɛn? Eh? Asɔfo, yɛ ka ne physical no, sunsum so mu odu. Mhm. Sunsum pɛ, nso honam no yɛ mmerɛ. Nso ka ne sɛ a, enipa nte aseɛ. Mm. Enipa nyi ndi. Mm. Eh, spiritual issue, woyi nipa thousand gyina hɔ a, emu bɛyɛ sɛ 40% pɛ na ɛbɛgye deɛ ɔka no di. Deɛ aka no nyinaa bɛka sɛ woboa. Majority cast the vote. Wei ne kwa sɛ entertaining no hɔ. Saa akwaa na ɛsɛ oku sexy dɔndɔn mu nyinaa. Saa nkurɔfoɔ yɛn wɔn ti Ghana yɛ. Wɔn ti Ghana yɛ dɛn? Na yɛ waste fuel ɛde wɔn kɔ court. Na yɛ waste time ɛbusa wɔn questions. Na yɛ waste time ɛyɛ investigation. Ghana yɛaka akyiri nso yɛbɛ ne dɛn? Kurom adeɛ hwɛ ohun yie. Na wanhwɛ wo ho yie na kwasiampani biara de biribi yɛ wo a, na ade w'ani to Ghana polisi so ne kɔɔto so deɛ a, wobɛdi wo bankye kwa. Wobɛdi wo bankye kwa. The other time na me make such yɛntee sɛ biribi asi case bi asi ama wɔn sɛ wɔn yɛ nhwehwɛmu de report aba bɛto dwa da yɛntee bi da mentee bi da kurom ha da. Oh. Obi akum obi na bɛyɛ 10 years 15 years yɛ still Hwɛ abesim guy yi. Ah. Still a yɛn ti. Aberante yɛ ɔtwi tuo bɔ obi di so abɛkɛn. A wokɔ di ekyir kɔ akɛyɛ kyew atum bi sɛ wopa asɛm. Ɔfa nkɔɔ deɛ. Ɛɛ yɛ kyew atum sɛ wo ha yɛ de de. Yante hwee oh, bi Everything is possible in this country so we just have to be careful about yɛn hwɛ ehu yie. Ghana, Africa, everything is possible. With the money, everything is possible. Na yɛ judicial system ne yɛn police service yɛ bɛ dɛn agye wɔn adi because we don't see anything. Well. Woka biribi na ɛnyɛ yi deɛ ɛbɛba bɛfa akɔ sese ya. Na afa ɔfa yɛ kɔ ase wa ɔfa yɛ kɔ atwɛn ne yɛ. Oh yeah me oh kai. Ɔfa yɛ kɔ atwɛn ne yɛ. Na me wa ya frɛ me sɛ dɛn dɛn adum kyɛ dua dɛn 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 me mra oh come on. Madwa may your soul rest in perfect peace we pray for you sɛ awurade mfa wo nsie na owuo na owuiɛ na ɛyɛ adɛn na mmeranteɛ ne mmayewa a daakye yɛyɛ anidasoɔ no na afei owuo Hwɛ atwo wuo yayaaya abayewa yi yayaaya. Ɛɛ nkwakorafo no bɛnyi akyɛ mmerafoɔ no bɛnyi akyɛ youth no bɛwu paa because youth of today ɔmo mu adeɛ youth of today they don't want to do any research apart from google asa. Google nso deɛ borɔfo pɛ na onim. Ɛɛ Onim sunsun. Google so deɛ onim sunsun na ma borɔfo nkɔla bɛka kyerɛ o wodi akyire saa na tiba yɛ anaa ɔda hɔ. Ɛnɛ nso na yɛdi ma adwa no one week o. Ɛɛ ɔde seɛ ɛɛ ɔbɛn dɛ ɔba pa na wohwɛ akɔla wohwɛ abawe paa 28 26 years paa wawo baako na wohwɛ osi na ogyina hɔ paa wei deɛ nyɛ sɛ Ghana paa kɔbɛka sɛ ɔyɛ alatani ba. Ɛɛ ɔso wa. Ɛɛ. Ɛwɔ anantuo wɔ toɔ wɔ biribiara. Asante mɛ mmaa wɔn so wɔn aso wɔn yɛ sɛ. Wɔn nnɔɔso. Wɔn nnɔɔso. Wɔn nnɔɔso. Ah polisi ni edi nkwasiasɛm ɔdɔ bɛ nkoa sulele bɛ nkoa machine bɛ nkoa na da maa adwa ayɛ ase aso polisi ni ɔnti bi da eh atiale. Hwɛ. Ah dabi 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 wɔyɛ sɛ kunu bi na ɔkɔ wale gɛ no asam ado na ɔmo wale. Ɛkɛ ni wɔakyi a ɔsi agorɔ na ɛdo. Agorɔ nyɛ de agorɔ yɛ de eh kakɔ hu spiritual father ɛyɛ kya ɔgya kɔbɛ ɔkɔbɛ yɛ adwuma yɛ ama wo. Ɔno na onim adeɛ a wate ne dɛw a wate wɔ hɔ kyerɛ sɛ ɔmma wɔ bi koraa. Ɔsɔfo ebesi ebesi debi ɛda sunsun wiase na ɛbɛba land ɛbɛba land you can't stop it you can only stop it when you know obi aka kyerɛ where to go where to go and where to do saa na ɛteɛ ewiase wɔn sɛ asɛm da sunsun wiase a ne ka ɛyɛ very easy but ɛnyɛ firi esum ba han mu a ɔsɔfo ne ka ɛnyɛ easy because aso ne ani a ati ahwɛ obi kɔ po wu ɛnu ɛya ɔte case nso owu kɔ ɔde kɔ asamado odu asamado obi sɛ den na ɛkɔ so wɔ Ghana ɔsɛ ee mi ba na yɛku obi nso o yɛku maa adwoa bi o ɛyɛ saa na ɛteɛ da biara sɛ foforɔ si wɔ kurom a yɛbɛbɔ no amaneɛ koraa sɛ ae o ɔwɔ ha saa na ɛteɛ lady na yɛbɔ no tuo no ɔte ha yɛsi afe wei sɛ mu na ɛɛ kama honhom ɛde tum anim sɛ Kumase ɛbɛ face a lot a lot of challenges ɛbɛ kɔ so wɔ Kumase a baddest thing ɛbɛ si wɔ Ghana yɛ na ɛbɛ pie fi Kumase na aba because of one thing a wɔn disturb the peace of the land the gods of the land no oh, nti nsɛm ɛbɛ piepie no ɛyɛ abnormal but nnipa ɛfa no saa ɔsɔfo ɛɛ Ghana yɛma yɛn ni nkɔ Kasoa ho na Kasoa yɛ agye hini Kasoa Kasoa yɛ agye hini ɛdeɛ na ɛkɔ so sɛ ɛɛ Ghana yɛama yɛn ni nkɔ Kasoa ho a. Mm. Kasoa, nsɛm a Kasoa de bɛba Ghana ha no, Kasoa bɛyɛ Kasoa ampa. Mm. Na Kasoa no, eh, I don't know, ɛyɛ kasa bɛn? Kasoa no. Word Kasoa no. Ana edin Kasoa no. Ɛne deɛ sɛ ebusa. Sawa ho. Eh, yɛbɛto yɛ. Market. Eh, market. Ɛyɛ kasa bɛn ya? Awuza. Awuza. Ah. Ah. Nsɛm a bɛkɔ so hɔ no. Nsɛm a ebesi wɔ Ghana ha se no. Sɛ Ghana police ɛne mpanyinfoɔ a wɔn ani ankɔ kaa so a, ɔsɔfo nsɛm bɛba wɔ hɔ paa. Nti ano bɛyɛ den. Ɛnti polisi ni deɛ ɛwɔ sɛ wɔn gya no kwan na ɔne maa adwa kɔ ware ɛwɔ asamado hɔ na yie tɔ yie ɛwɔ asase so na abusuafoɔ no so da a wɔn yɛ dɛ wɔn nda. Alright, eh, yɛtoa dwumadie no so. Fa wo comment no bra na yɛnkenkan ɛmfa ma wo na eh, wo nso ama woahunu sɛ woka program no ho. Eh, woba so na woankɔmmɛnte ame yɛnka na ayɛ sɛ nea wowɔ amɛdwɛne nti dwɛne na yɛnkan wo comment no ɛmfa ɛnka ho ɛmma wo. Yɛabobɔ nsɛm bebree so nti ma menhwɛ comment section wɔhwɛ sɛ eh, ebinom adwi wɔn deɛ de agu anaa menkenkan no sisi a na yɛntoa so. Ae, na yɛntoa so. Okay, ɔfa Nicholas ɔsɛ eh, Ken should be focus on his campaign. Nti Kennedy, yɛsrɛ wo, wadaworo ma ɔnabo, mɛnhwɛ benkum, ɛnhwɛ nifa. Wo deɛ ara ne sɛ nea wobɛtumi ayɛ ɛne nea wopɛ sɛ wobɛyɛ de ma Ghanafoɔ no, ɛno pɛ ɛna ka kyerɛ ɛyɛ executive no anaasɛ executive no. Wanka nkyerɛ executive. Ɛyɛ zu, ɛyɛ za. Yɛkɔ yɛn anim. Ɔsono ba kokoro. All right, Frank Odogbe, Frank Odogbe. Ɔse, one God, thanks for your explanation of Anyindoho and Mahama. God bless you. Na kyerɛ sɛ nea wode to ɛyɛ Papa Mahama ne ɛyi ho no ɛna ɔbɔ waba so. Teresa Tete, ɔse ɔsɔfo Dankwa and one God. Good evening to you. Third one God, that same of as no, no, as no that Kama have said it already. Okay, should worry about them, but he should get about send me the account, please. Only obi wɔ account bi ho asɛm bi. Ɛnso so send the account man no say. Auntie Teresa, me pa kyɛw ma wo ayi wo nkɔmɔ no ɛnsa mmerɛ biom ase wei na mu ɛnda hɔ nti yɛahyɛ da nte aseɛ papa saa nti twerɛ no foforɔ na yɛnkan ɛmfama no ɛɛ na meka kyerɛ sɛ ɛyɛ Minister Wɔpen wɔ US of A wɔyere ɛne ɛyɛ Millicent ɛɛ prophetess mekyiakyia m ɛma wo happy happy glorious birthday Nyame nhyira wo saa ara ɛna ɛyɛ ɛɛ Akyeampemhene a wɔsan yɛ Suhum Suhum ɛhene Ae, Suhum hene, ɔsan yɛ Akyampemhene. Ae, Akuapemfo sɛ ɔyɛ Akyampemhene. Ee, Nana, yɛkyia wo. Ae, ɔbarima ne ho ɔfɛ, adedie no ɛsɛ wo fata wo. Ae, barima Nana am, eh, Amoako Daako, Akyampemhene a woyɛ Suhum hene. Yɛde nkyia kɛseɛ paa ɛde ma wo. Ɛka sɛ wo nkwa so a Piaw! Ae, eh, wei deɛ ɛnyɛ amoako ato, wei yɛ eh, amoako daako. Okay. Nti no, yɛtoa dwumadie no so. Eh, ɛha ɛyɛ wɔ mancha no so. Me ne eh, Nana Ntomahene Barima Kofi Amoaten Simpremu Kantinka adi first ɛna ɛdidi di nkɔmmɔ ɛwɔ yɛ dwumadie yi ɛso. Nti bɔ mmɔden na wo nso so ɛdwɛn ne yɛn na neɛ ɛwɔ hɔ no yɛnkeka nsi ani. Well! Yɛaduru ne mpɔmpɔn so. I don't know how you take this, but there is expose going on right now. Ɛyɛ wa wo nua bɛrima w'adamfo BJ. Wonim no? BJ. BJ. Jama BJ. Black Jesus. Black Jesus. Oh yeah yeah. yeah. Waba abɔntene o. Ɔse dɛ. Wɔse agrada. bɔ ne paa ma ne firi aburokyire sɛbe sɛbe tafrakyɛ sɛbe mprɛduasa m'ano ɛyɛ me du but ɛwɔ sɛ meka ɛma ne bɛfa ne kunu. Ɔsɔfo. Yes. Rainbow asɛm de mbɛsi mɛka bi o. Adɛn. Dabi dabi. Wosuro wɔn anaa? Mbɛsi mɛka bi. Adɛn. Agrada otwa ntorɔ nti nkɔka bi. Manka agrada asɛm BJ na ɛka ɔde camera si n'anim na ɔka. Ɛyɛ mi sɛ rainbow farm asɛm mɛsi mɛka bi. Na agrada ɔyɛ rainbow family. Ɔsɔ mɛsi mɛka bi mesrɛ o. Mi bisa sɛ agrada ɔyɛ rainbow family member. Agrada agrada ɔnyɛ bi. Ɔnka ho. Agrada nka ho. Agrada nyɛ rainbow. Agra nka ho. What, what, what's so special about them that you don't want to talk about them? Ah, ɛnyɛ sɛ what's so special about them. Asɛm a eh, Black Jesus de ba abɔnten abɛka no. Eh, asɛm a sɛbi emu edu. Ɛna asɛm a sɛbi wonni mu yie a wobɛka no sɛnea yɛnka. Yɛnka. Nti na mepɛ sɛ meka bi no. Anything concern about the rainbow family, I don't want to be part. Ɛna mesrɛ wo. But wonnya information bia nso fi kama hɔ sɛ ebia wɔn de nsɛm bi ba bɛgu apa so agu agrada anim ase. Oh, dabi, ɛɛ ɛɛ mepɛ sɛ meka bi. Deɛ ɛkɔ so na yɛnim deɛ ɛkɔ ba mepɛ sɛ meka bi. Sɛ bi nso na wo followers nso asom ebia mo pɛ bi atie. Ɛɛ sɛ Black Jesus Black Jesus na aka n'asɛm sɛ yɛ haa no yɛbɔ ne paa. Ɛna obi aso sɛ Black Jesus yɛ ɛbaa Ghana ha se. Ɛna Black Jesus so baa Ghana ha se yɛsɛ yɛ bɔmɔkyi bɔmɔkyikyɛ firi po ase. Ɛbɛka sɛ dɛnkyɛm. maame ewu anaasɛ dɛn kyɛ maame de ne kaa yɛdi n'akyiniɛ ɔno ɔmo ana ɛwɔ hɔ nti ɔsɔfo wei deɛ ɛɛ rainbow family asɛm yi ka yi mi firi mu kakra mesrɛ wo wei deɛ mesrɛ wo question bi aba mɛka so wei deɛ yi mi firi mu Anka anka me last question nso so no no. Ɛɛ ɔsɔfo ne mpɛ nkɔmɔ foforɔ ne yɛn di ɛne yɛn bu bɛ na yɛn kɔ. Wo deɛ meba meba salamat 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 Abdul Salam. I said the nations here may the Lord of Karma bless you and your family. Yeah, also very answer. I say this is queen of the century. Queen mete won kacha pa pa pa. Queen of the century. Hey. Yɛkyia no yɛkyia no yɛkyia no. Oh queen akwa bi no akwa bi no. Ayi mɛwɛ bi abrɛ o. Wo deɛ meka no wagye ma no. Mɛwɛ bi abrɛ o. Ma nankasa yi ma no ɛ. Na wɔbɛ de yi wa no. Oh, na sɛ ɔtwerɛ wɔ ha yi mekenkan nti queen wo deɛ mesrɛ wo mempɛ sɛ ɛyi amount anaa siya mempɛ sɛ ɔno bɛyi ma no nti wo deɛ yi ma no akwa bi no why ɛkyena Friday sei na nka memenda nɔpa na ayɛ so koo memenda menkɔ baabi anka medidi wia na mada why eh. Okay, okay, okay. I am not worried. So far as you are, you have replied me. I shake not. Okay, may God bless you. Eze akwa bi na do payment ni boy di. Oh, enyo no emfa nhyɛ no. Na eh aha, ma mi misa asase mi. Wo hwɛ man panyimfo mienu ano ɔte so sese ene ne otwa mu kɔ na nsa yi. Ɔmo mu hwan na agye atem didie pa wɔ Ghana ha. Eh, ado payment. Wo yɛ sure? Adoprema agye atem didie. Ma maama nso nkurɔfoɔ yɛɛ no. Maama. Okay, wo deɛ wo a wohwɛ yɛn no ma yɛn hunu. Maama deɛ so maama ngye atem didie yi o. Maama yɛ gentleman o. Saa. Maama gye atem didie o kurom asa. Yɛ president foɔ mmienu former president John Dramani Mahama current or sitting president Wohwɛ Nana Addo Dankwa wohwɛ Akufo-Addo. atem Wɔn didie na a wosusu sɛ nkurɔfoɔ adi wohwɛ n'asɛm atem paa. didie a Twene Jonah de si America Ɛne akoa yi a ɔsi Amerika a Kevin Taylor yɛ anafono ara sɛ wanom bi kɔ yi. Ahaa, na mese mɛba hɔ, wodeɛ me, twɛn, ɛnka ɔno no asɛm mɛba. Atɛmdidi a wɔde ma papa yi a, ɛsɛ ɔhu sɛ Ado Preman, Ado, wagya, wagya atɛmdidie papapapa. Ɛkyɛn president Ɛkyɛn president biara wɔ Ghana ha. Woyɛ sure? Being honest with you, ɔsɔfo. Ei, Mahama nso dum dum sɔ brɛ no wamfa ne yie. Oh dabi Mahama time no kura na media no nyɛ hot sei. Mm. Na media no nyɛ hot sei. Sese de social media so ayɛ hye. So many apps aba. Mm. Nti no ɛso ayɛ hye. Mm. Nti Ado Preman deɛ Kumprɛko president wagya mm. tɛm didie paa. Mm. Yo Jerry Bafo ɔsɛ more fire ɛnsa tam na na fire police ni na ɔkɔ tutuo saa akɔa no deɛ wɔsɛ yɛ bɔ ne tuo ko no free na ɛnyɛ example kɛseɛ paa nfa ma wɔn ne awudie hyehyɛ hyɛ wɔn tirim. Na ɔsɔfo Yɛde nkra kɛseɛ ma Ghanafoɔ mmaa. Ɔbaa bi a wotwe mpena anaasɛ waware barima na monya ntɔkwa ketewa bi a, ɛna mɛbu aku, ɛna woyɛ a mɛku, ɛna mɛyɛ wo sei, ɛna mɛyɛ wo sei, anaa ɔbaa a ɔne barima sɛ yɛbɛgyae a, ɛna mɛku, ɛna mɛyɛ wo sei, mmaa no bi sɛ mɛbɔ wo dua, ɛna woyɛ a mɛyɛ wo sei. All those kind of people, they are possessed in the spiritual world. Eti if you are in any marriage, anaasɛ any relationship na sɛ wo partner ka sɛ bia mɛbu aku ɛɛ mɛku mɛyɛ ose a gyaa no mɛndi ɔdɔ akyi mɛndi ɔdɔ akyi na sacrifice wo life ɛmma saa being no na ɛmmoa wo. Ɛmmoa wo. Okay, nti woyɛ ɔbaa anaa aberanteɛ woahyia wo kankyema bi na motwi sulele supedede sɛ hwan hwan dede na moyɛ sum sɛ wɔn kyɛ sɛ modi agorɔ na ɛberɛ bi wie du Tɔkwa ketewa bi ba a. Anaa biribi ba pɛ sɛ oyɛ mɛbo aku oyɛ eh, mɛbo aku mɛyɛ ose oyɛ mɛyɛ ose oyɛ mɛbɔ odua. Maadua according to information yɛn nyaeɛ no mm. polisi ni na ka kyerɛ ne play sɛ wo sɛ wo gya na mɛku mm. waka kyerɛ abaayɔ no aka aka ne nawofo na yɛawɛ mm. waka kyerɛ maadwoa no aka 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 ɛso na agya no fa ne sɛ agorɔ na agya no afa ne sɛ agorɔ ɛna esi no. Ah, na ɛdeɛn obi ba baa wɔnam hɔ na wohyia no ɛna wotoo no see na ɔbaeɛ ɛna wo ne no keka ɔdɔ asɛm ɔdɔ nso wɔ expiring date o ɛnyɛ ɔdɔ nyinaa na ɛdi kɔsi awie o. Osika nyɛ osika nyɛ na ne dwe bi asɛm ɔkae ɔse nkɔkorafoɔ no deɛ ɔmo nkuruma no na ɛda ho o yɛwie a yɛkɔgye hirima wote aseɛ. Ɛɛ sɛ wɔn na asɛ ɔmo ntumi nyɛ hwee. Nti ɔda nkuruma no ho ɔda nkuruma no ho ano gye sika no wie a ɔkɔ codeine boys no hɔ akɔgye hirima na na emu odu ɛno ntua hɛɛ saa na ɛteɛ. Ɛno koraa ɔno ara san ntumi tua ka koraa ka. Saa na ɛteɛ sɛ ɔpa akyɛ no sɛ ɔda nkuruma ho. Enti wohwɛ na ɔteetew na yɛ yɛ gyaa no bɔkɔ wei ɛnyɛ wo maame wo no nka ho gyaa no ɛ ɛdi aba ɔdɔ akyi ama saa bere wakɔ akɔwu. Wagye n'ani so. Okay ɛɛm nti meduru wan mpo so. Eh, Salamat, okay, Salamat, maka wo deɛ no, ɛna Queen of the Century, eh, wo nso so maka wo deɛ. Jerry Baafoɔ, hey, Jerry sɛ dɛn? No vote, dabi dabi, ah, okay, no Ken, no vote, oh, okay, na kyerɛ sɛ wowɔ Ken akakye, okay. Enti, eh, eh, producer fa saa nkurɔfoɔ no number no ɛto ɛto dwa ma meɛ. No Ken, no vote foɔ nkurɔfoɔ no. Ɛɛ amanfoɔ pɛ sɛ ɔmo join paa, ɔmo hia. Wopɛ sɛ wo join a, nti ma yɛ number sɛ ɛbɛyɛ possible a. Ɛnyɛ yi nso atɛste ma me wɔ ha na me mobɔ so. Ɛna very ansa ɔsan de ba ɔsɛ okay don't worry I will send it to you. Ɛɛ mehwɛ wɔ anim fie na nkosi ɔkyena no ma ne mben na. Ɔsɔfo akwa bi ne bo ayɛ den o. Ɔsɛ ɔbɛ. Adu prema nti ne bo ayɛ den ɔsɛ ɔbɛ send ama me. Sɛ mantɔ fuwa na metɔ half koraa no a. Ma me me nkɔkyɛ bi ɛtɔn akwa bi sɛ bi ni adabaka o. Ɛɛ African border. Na nana Nana Kofi Yɛgyi ɛhɔ na bɛnya bi. Nana Kofi Amoate Nana Ntomahene eh. Sɛ mekyerɛ bi a ɔbɛnya bi ɔsɔfo. O o deɛ okay nti ɔtie okay. Nti ɔno anim ɔkwan ɔbɛfa so ɔbɛsɛne. Okay. Eh, yɛ so wɔtwe ankɔ a. Ne nwoma kɔ. Nti ebia na wɔnya akwa bi physical nfa mma ah. But ɔbɛma ma aka deɛ ɛbɛma manya akwa bi. Ah. Nti eh, Queen of the Century waso mu a eh, ɔno nso agye peni ɔsɛ Akufo Addo ne adidi n'atɛm paa. Eti sɛ wohwɛ yɛn a ma yɛhunu wɔ comment section hɔ. Akufo Addo yɛdi n'atɛm Akufo Addo paa. ɛne Mahama hwan ɛna wagye atɛm didie as president? Hwan paa na yɛdidi n'atɛm akɛseɛ akɛseɛ paa? Addo Akyem-Piesie. Addo Kwabi. Semanin, Semanin, sɛ menim sɛ mabɔ din no yie deɛ a, Semanin, ɔse one God you are very wise. Ɛm sɛ ɔkwan a wofa so yiyi nsɛm bi ano no, ɛɛ watu kyɛ de ama wo. Na kyerɛ sɛ woabɔ wo ho mmɔden papaapa ma no asɔ n'ani. Enti wobɛtumi de wo comment no de aba. Ɛnnɛ eh, papa bi se yɛmbu bɛ, nti yɛbɛbu bɛ. Ɔse meyɛ ade paa na ɔhu sɛ ɛnyɛ ade a wobɛtumi me. Eh, nti Suhom hene no, ɛyɛ Akyɛmpem hene no, eh, Nana Barima, eh, Barima Nana Amoako Daako, ae, ɔno nso sɛ meyɛ ade Na paa. wasew ano anaa? Oh, abɛbuo no anaa? Ɛna ɔsew ano deɛ. Oh, mehyɛ da nse ma no, but ɛnyɛ ade a wobɛtumi me. Mm. Ɛna emu, emu baako tu. Bi mentaa nyɛ saa wo na one seconds one seconds o. Ehu nim. Ate. Ehu nim. Yɛsɛ nea wa nea wabɔ ne tiri mu pɔ sɛ ah. wɔne aberewa ɛbɛtwe mpena no ɛyɛ na nsuro tam kɔkɔɔ. Ah sɛ mpanimfoɔ so na ɛka sɛ ɛɛ wobɛdi aberewa suo ne se. Nea osu nkuntum, nea osu fidie wɔ abotan so no, ɛna nim baabi a ɔpem ne kuntum. Ɛɛ nana gyamekɔ gyamekɔ na sɛ na ɔpɛ ntɛm abira so na nteɛ nkɔ ntɛm ka ɔfa nfa ne nya ɔfa. Ɛnyɛ kusi basa menya we nti na mɛfrɛ kuntum sɛ wɔ. Ɛɛ mpanimfoɔ se aboa kusie o sɛbi onyawufoɔ ko bɛdi paa. Kusie a wɔte kwantempɔn ho no, sɛ ɔnni akokoduru a na ɔwɔ amirika. Ɛɛ mpanimfoɔ na ɛkaa sɛ aboa kusie o sɛbi onya jɔta kɔbɛtwe nso n'ano nwi nti no. Sɛ ahweawa sɛ ɔbɛdane kusi a, ne dua na yɛde kye no. Mpanimfoɔ se ahwe ano tenten sɛ ɔmmɔ hwenema. Sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ofuntum mmireku dɛnkyɛn mmireku. Mmoa a wɔn yafunu yɛ baako nanso wɔdidi a na wɔfom, ne nyinaa yɛ mmerɛasede ntia. Ɛɛ wiase fɛ na ɛfɛ sɛ bibini baa bɛtu mmirika bɛsɔ ne nufuo mu, ɛnyɛ sɛ bɛtie gu ntira. Gya me kwan a na wose woresan me ho. Ɛɛ wiase mpanimfoɔ se ɛnyɛ lɔre kwan so na sɔfo yɛtu domo. Anammɔkwan tenten biara no, ɛkɔ kɔwie aboboano. Ɛɛ, ɛna mpanimfoɔ so ɛna ɛkaeɛ sɛ, ɛɛ, obi bi ne aboa so kwan a, ɛnka ɔbɛkye no ahyɛ ne yommo. Ɛkoko ase tontori wa ɔse ohoo. Ɛɛ, mpanimfoɔ ɛna ɛkaeɛ sɛ, aboa kraman, ɔse mmaa nka nokorɛ nti ɔfa ne yere ɔbɛdwam. Sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, anomaa, ɔwu soro a, ne ntakyera ɛba fam. Ɛɛ, na saa na mpanimfoɔ kaeɛ sɛ, sɛbi akwadaa su mpanisu a, yɛgye no ayiasetoɔ. Aboa noma korɔ no ara, ɔse ɔba na wantu ankɔ a, wagye n'ani so. Ɛɛ, mpanimfoɔ nso ɛna ɛkaeɛ sɛ, Anoma gyina faako kyɛ a, ɔgye boɔ. Ɛɛ aboa serew a, ɔse ahunu bi pɛ nti na ma wɔgye ne ba agorɔ a na wayi n'ani ato nkyɛn. Ɛɛ mpanimfoɔ na ɛkaa sɛ, bɔɔfrɛ a ɛdɛ na ɛnsee so kɔ soɔ yie. Sɛ wotena dufɔkyeɛ so so di borɔfrɛ a, w'ano fɔ, wo to fɔ. Ɛɛ mpanimfoɔ na ɛbuu bɛ kaa sɛ, sɛbi ɛɛ wo ne panin bɛko nso wedeɛ. Tufɔkyeɛ wɔ hɔ yi, sɛ ɛda nsuo mu dada sɛ dɛn a, ɛnyɛ adeɛ ɛbɛtumi adane dɛnkyɛm. Ɛɛ mpanimfoɔ na ɛkaa sɛ, nsuo biara tene kɔbɔ di nsuo mu a, ɛdeɛn? Sɛ wɔkyekyeɛ nso firi nsuo ase bɛka kyerɛ sɛ dɛnkyɛm ɔmaame awu, na da sei na yɛbɛyɛ ayi a, yɛnnye no akyinnyeɛ. Ɛɛ mpanimfoɔ sɛ, if the abɛnkwanhyewfo na bugatneza, the same abɛnkwanhyefo abɛdi na go, aba a yɛde bɔ takyi no, yɛde bɔ ban so dabi. Sɛ wote Wote mpem ka ho a, wontumi mmɛkyerɛ me sika kwan. Eh, man born for war never fear bullet. Sɛ saa na ɛteɛ deɛ, ɛneɛ na meka kyerɛ wo sɛ, Nea wayera no na ɛnim baabi a wɔhyɛ. Ɔsɔfo, meda ano ase. Mpanimfoɔ se, Agyanan ntoasoɔ na ɛkra nwansabobe nkra wɔ asase so. Yoo, yɛse aboa no pɛ kɔkɔɔ ayɛ a na ɔde ne ho atwitwiri sie. Ɔsono bɔ fam, abonnwa so bɔ ne bi. Esie nso ho ba kwan a aboa bi awura mu bi. Ɔsɔfo, nya aboterɛ ne mpanimfoɔ se, ahomakye kasa wɔ yi, ɛma anum kankan, nso nyansa wɔ mu no, emu odu. Dua ma ne ho kwan a ɛna ɛwoɔ dɔre mu. Ɛnam dua so na ahoma so di atwenetwe wɔ wiem. Nea wɔyi ɛwoɔ no, Wɔmpepa ne nsa wɔ dua ho. Ɛɛ mpaninfoɔ na ɛkaeɛ sɛ, Sɛbi akwatia so bɛkɔ sogya a, mongyaa no, na tentene ka ɛbɛkyerɛ ne nyansa. Ɛsoro adeɛ fo sɛ dɛn a akyekyedeɛ ntɔ bi. Aboa akyekyedeɛ, ɔso ɔmpɛ ne mfunumu asotwe nti na ɔde adaka nam. Sɛ wofa asoroboa yɔnko a, w'akorɛ nka soro. A Mpaninfoɔ nso na ɛkaeɛ sɛ, O wefoɔ sa, ɔsɔfo hwɛ wo nsa o. Sonkro nsuo, ɔse hwee ɛ, sonkro nsuo, sonkro nsuo. Ɔnɔke ba, ɔnɔke ba, ɔnɔke ba. Sonkro so, ɛ, ne ho adansedie nti, ɛna ekunu a na yɛhwɛ ahwɛ sɛ yɛmfa no. Ɛ, mpanimfoɔ se bibini baa se ɔbɛsra kɔkɔɔ a, n'abatwa na ɛbɛkyerɛ. Yoo, sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɔkoterɛ sɛ nea wɔtoo boɔ ɛwaa ne dan ho no, ɛho anyɛ n'akyi, sɛ nea ɔgyina nkyɛn na ɔmaa no mɔɔ piaf. Ɛ, mpanimfoɔ se press up ɛma nipa bɔ a, nka bɔ akoterɛ, ka ne macho kɛ, ɛkyɛn obiara. Sɛ aboa apɔnkye sɛ ɔbɛma wo jaundice aduru a, ɛyɛ a na wahwɛ ne dwonsɔ. Ɛ, nya aboterɛ, Na ewiase mpanimfoɔ se, Putɔ gum, hwie gum, kwansɛnkuruma na edidi kɔ mu. Na nea wɔapotɔ nso ama no afeɛ no, ɔnkyini sɛ wɔde bɔ mu. Ɛɛ, mpanimfoɔ na ɛkaa sɛ, Nkwan ben a ano sini ka bi hwɛ. Yoo, sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɛnneɛ na wabɔ mu na ɛkyerɛ wadɔ. Ɛɛ, mpanimfoɔ nso na ɛkaa sɛ, Bakatali adɔɔso nti, wonkra mu papa. Yoo, sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, na mpanimfoɔ se, sɛ woware wo nuabaa kɔ awadeɛ wɔ ɛyɛ ɛserɛ mu a, wontɔ nantwie yaafoɔ. Ɛɛ, mpanimfoɔ na ɛkaa sɛ, Wode kokuromoti Ɛkɔ aware a, yɛsotwa na ɛdɛ ɛgya wo kwan. Yoo, saa nso so ɛna tɔntɔnte tɔntɔnte, yɛnom nsa nyinaa na yɛfa adwene. Ɛɛ mpaninfoɔ se twe ma me twe ɛna ma bɛtwe ne kura no ɛbɔɔyɛ. Mpaninfoɔ se kuntu hwan a ne nkyi ɛna ɛkorɔ. Mpaninfoɔ na ɛbuu bɛ sɛ ɛyɛ ɔbɔmmɔfoɔ ɛwu na yɛnya aboa nwoma ɛnsie no a na ɛfiri anum dɛ. Yoo, na papa so a wɔpa nhoma soɔ nso no, ɛnyɛ n'anum de ntira na mmom ne yieyɔ mu a. Ɛɛ mɛgyina kɔnsɔnkɔnsɔn so ato kotwa m'asɔ atuo me bi apa apete deɛ a m'asɛ nyim ayɛ deɛ ɔsɔfo ɛdeɛ na ɛkyerɛ sɛ mensan nyɛ biem ɛnkyerɛ wo sese wa lɔke Wammu ne yie o. O dabi me ɛnde bɛra ma wa lɔke Dabi wammu ne mɛgyina kɔnsɔnkɔnsɔn so ato kotwa m'asɔ atuo me bi apa apete ɛno koraa mpo m'asɛ nyim ayɛ enti deɛ mpa na ɛsɛ menyɛ wo biem. Ɔyoo saa nso na mpanimfoɔ se mɛtu tuo akum ɔtorɔm ama makɔdware sasaduro deɛ, anka mɛgyaa no ma ɔde n'ahoɔhene anante kwaeɛ mu. Mpanimfoɔ na ɛkaa sɛ, Wofa kraman bɔne adamfo so a, kusifunu na da bi abɛwe. Yoo, sɛ kae da bi wɔ hɔ a, yɛmfrɛ hwan hwan sɛ bɛsen yɛnkɔ atwe. Ɔsɔfo bu no yie, metwɛn o. Sɛ kae da bi wɔ hɔ a, yɛmfrɛ Ɔsɔfo alɔki ɔsɔfo ɔsɛ dɛ dɛ mesi wasoma no ana wasoma no ɛɛ mpanyinfoɔ se sɛ ka dabi kama wɔ hɔ a yɛn twɛn dabi dabi ebe yie wɔn kɔ didi aba yɛn twɛn wɔn abiem ɛɛ mpanyinfoɔ se mpanyin bɔne na edi kotokuro yi ne bɛrima so. Panyin bɔne nso na edidi eyi na ayowa. Ɔpanyin bɔne nso sɛ kaki pioto. Yoo sɛ saa na ɛteɛ deɛ ɔpanyin a wɔnni nkwadaa wɔ fie no ɔno na nkɔnkɔn ba a ɔbɔ n'adeɛ. Ɔpanyin a ɔtena fie ma nkwadaa we nanka sɛbi yɛka nanka we fɔ yɛtumi yi ne firi mu. Yoo ɛɛ ɛ ɛ. Ɛyɛ ɛyɛ deɛ amanfoɔ mo a mo nyɛ gye o. Yɛfa yɛbɛhu no ti ɛne akyekyere mpoa. Ɛnya abokyerɛ na mpanimfoɔ se wobɔ wo to aboro kasa gu yam. Saa akwadaa wɔ so wɔn maame ne ɔpapa nna anadwo no saa akwadaa no bɛnto ampa ne to. Akwadaa nya bɔɔde dwo wɔ bɔɔla so kɔ ɔsɛ maame maame ɔnya bɔɔl pɛn. Yoo sɛ saa na ɛteɛ deɛ a akwadaa wɔ bɛwuo no ɛmfa ho sɛ ɔhyɛ wuro ma kotoku. Ɛɛ ɔkraman so no sɛ ne ba bɛwu a nkɔtɔn no gye nnompe. Ekuro a ɛbɛkum kraman na ɛtɔ n'apampam. Ɔsɔfo mpanimfoɔ na ebu bɛ sɛ ewiase mekɔɛ no manka bi deɛ na ɔkɔyɛɛ dɛn. Barima nso nea ɛne nea ɔkɔtie ɛbɛseɛ. Aduane a ɛdɛ na ɛtwe bɛrima kɔp no ho. Yoo, barima nsi nsuom ansa na waham. Ɔsɔfo, sutwa mmienu ma ni hanhane. Sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, wode kokuromoti kɔ ayi a. Mabu dada. Ɛneɛ na sasrabonsam kɔ ayi a, ɔkɔsoɛ wɔ mɔtia kɔ ayi a, ɔkɔsoɛ wɔ sasrabonsam fie. Mpanimfoɔ so na ɛkaa sɛ totobi tu kwan a, abɛnkwa fie na ɔsoɛ. Mframa wɔ hɔ yi, ɔde hoho padeɛ a, ɔnya. Nsuo bɛtɔ so a, mframa na ɛdi kan. Sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, Ɛneɛ adekyeɛ biara ɛmu nsɛm. Ɛyɛ saa na ɛteɛ, afe biara nso wɔ mu nsɛm. Ɛɛ sekan a yɛde yii ɛyɛ aboa pete amma ne tiri ho amfu biom no, sɛ afe so ne yɛma sekan korɔ no so a, na ntakyeramoa nyinaa agye herrrr. Ɛɛ mpanimfoɔ se ɛkwantia oo ɛyɛ musuo. Saa nso so na aboa kokɔsakyi, ɔse ɔde ne kwasea apiri nyinkyɛn. Ɛɛ mpanimfoɔ na ɛkae sɛ. Aboa kyekyedeɛ, ɔsɔ pɛ ne mogya dodoɔ a, nsuo yɛde bɛfiri mu ama no. Siya, mma wo werɛ mfi sɛ baabi a abɛ bɛtɔ biara no, ɛyɛ a na ɛyɛ mpɔeɛ mu. Ɛɛ, mpanimfoɔ nso sɛ, sɛbe abɛ bɛwɔ deɛ, nka kooko nkɔ. Saa na ɛteɛ deɛ a, ɛnneɛ ɛɛ, ɛyɛ, yɛmfa nsi ha. Ɔsɔfo, sɛ woate aseɛ o. Ɔsɔfo, me mekita bɛ 999. Me nso mekura 1005. Ei. Oh, nice. Oh, nsuo ne. Okay. Ɛm sɛ wowɔ abirekyerɛ nsuo tɔ wɔ Ghana. Ɛɛ nsuo tɔ yɛ wɛda no asesa. Sɛ sɛ June July na. Because you can kill a girl because of love oh ɛ wo ne ne yɛ adwene Ah. ɛ ɛ Belinda ɔse police man na okum maa adwa Ah. ɔyɛ kurasini first class sɛ wɔdɔ nti wɔto tuo Na so yɛ kurase ni. ɛ ah ba sɛ Luma nso sɛ ɛnam ɔdɔ nti ɔlima bi aba ne ho tuo ɔdɔ nti aa ɛnam ɔdɔ nti girl bi aku ne ho ɔdɔ nti aa nti ɔno asan de baabi Belinda ɔse okay ɔse um, and love is too force Ɔse na ɔdɔ nso so yɛ by force wana. Um, Kojo eh, Primpong ɔse blessed evening to you daddy one God na kyerɛ sɛ wɔkyia Belinda okay ɔse okra we are quiet and don't we koraa we are quiet and don't even say we are killing them shame villager eh, sky limit ɔse the money Oh! Na kyerɛ sɛ ɔse sika no ɛyɛ 5000 ɛnyɛ 50000. Na me kan. 5000 cedis. Ah. 50 million. 50 million. Oh. 50 million o. Oye kurasi ni ankasa kurasi ni poli oye kurasi ni papapapapa ɔdwe mpena amanfo esi fie ɛtɔ Maybach na ama ma wonte yɛ. Na nkurɔfoɔ tumi de nkurɔfoɔ kɔ aburokyire ada no ɛnyɛ last week na ɛyɛ saa story no ayi adeɛ a mepɛ nyinara. Adeɛ a mepɛ nyinara ɛda w'anim Awurade. Mese me nnamfo nom a. Mede m'ani to wɔ so no mea m'abusuafoɔ a m'ani da wɔ so no wɔayi me ankɔ afei na asase wɔka ne sɛ me bɔne so akatua na menya yi. Me bɔne so akatua na menya yi. Menim sɛ wo Awurade deɛ wo sesa. Amen. Bɔne kyɛ wo a, woyɛ nokwafoɔ sɛ wode me bɔne bɛkyɛ me na wayi me afiri deɛ ɛsen. Nti adeɛ a mepɛ nyina da w'anim. Adeɛ a mepɛ nyinara, adeɛ a mepɛ nyinara, adeɛ a mepɛ nyinara. Ɔsɔfo meka kyerɛ Ghana foɔ mmaa no ah sɔfo sɔfo mese amanfoɔ atɔ fie atɔ nsaase kora yɛgya wɔn ah ɛyɛ susum asɛm oh. Ba polisi ni okura se ni mm. wɔgyagya no ma ne fiefoɔ ayusu no kwa mm. hmm? wɔgyagya ne ho. Ebia na polisi ɔyɛ nti mmara no bɛ favour no ɛnyɛ saa mmara bɛ favour no ɛnyɛ saa paa na yɛsi yɛbɛtwe n'aso a. Ɛnde anka n'aso bɛyɛ hye papapapapapapa sɛ wotwe etuo to bullet mako mako five. Na bullet no koraa yɛtɔn no sɛn? Aban bullet na ɔsan bɔɔ yɛ o. Ae. Ah. Aban bullet na ɔsan bɔɔ yɛ. Ɔyɛ ɔyɛ sampiama ɔyɛ sampiama ɔyɛ sampiama. Eti wobɛtumi de wo comment no aba yɛbɛ yɛwɔ ha yɛbɛkenkan ɛde ama wo. Bɔ mmɔden ara na fa bra yɛnkenkan ɛmfa ma wo. Edin ne hu amadeɛ. Ɛwɔ he po ɛhɛn ɛno ni. Okay okay uh, Speaker of the Parliament of Ghana ɛyɛ uh, Aban Sumana Kingsford Bagbin wɔse eh, Afrikafoɔ saa hunahuna no ɛnyɛ no na ɛbɛma yɛn agye LGBTPQ proud sɛ WQWTT1 ɛnyɛ no ɔse ahunahuna no ɛntumi nyɛ yɛ hwee. Ɔka kyerɛ Britishfoɔ no wɔn mpɔm baabi ntena na wɔn mmɛhunahuna obiara. Wɔn ntumi nhunahuna yɛn ma yɛn nye ntum, yɛn nye ntum a yɛn nye ntum. Ɔsɔfo mi nkɛ bi o. Ah, adɛ, ah, ɛno nso yɛ Rombofoɔ no. Ɛɛ, mi nkɛ bi. Ah, me, Rombofoɔ no suro wɔn anaa? Wɔn te sɛn? Ɛɛ, ɔsɔfo, mm. ana asɛm a ɛɛ Gbabi ɛɛkɛn, sɛ odidi amee o. Mm. Papa yi odidi amee. Wadidi amee Ɔwɔ sɛn? sika, ɔwɔ biribiara. Sɛ yɛs. Amanfoɔ nni bi. Amanfoɔ kɔm de wɔn. Sese the way a ewiase ɛrekɔ no. See, the global, the whole world o. The rainbow family is tackling the whole world, not only Ghana. The whole world. And right now, where the source of money will come to this country no, they are the masters there. Sɛ ɔbɛgye, sɛ ɔngye, ɛmfa obiara ho. Nti mo ntena mu saa. Asɛm a papa yi ka yi, ɔno ara ne former president Sankofa John Dramani Mahama, Rainbow chairman panyin pa a ɔwɔ African na n'adamfo no na ɛkɔba. Nti ɔno nso ɔka Oh, fa ho. sɛ n'adamfo a, na ɛno nkyerɛ sɛ wagye Dabi, wagye wɔn atom. see, one thing we should understand sɛ human rights no a ewiase agye atum no, obiara living in life. Sɛ Yɛn ɛno na gyae wɔn mo ɛno na yɛse na obiara living in life. Te sɛ wo sei a wote hɔ yi, sɛ wo pɛ a, obiara nsi wo kwan sɛ mɛnkɔ join. Ɛyɛ simple. Me, me pɛ a, menkɔ. Ɛyɛ simple. Obiara ntumi nsi me kwan. Eh? But ɔman mu no ɛna yɛse yɛnnye ntom. But individually, Eh, sɛ wobɛgye na atom sika a. bi wɔ hɔ a ɛmmra na yɛnyɛ bi fa nyɛ adwuma wɔ kurom a. Eh, ah, ɛfɔ, eh, Speaker of Parliament deɛ ɔka ɔno ne ka pere ɔde gu bank yi, sɛn na wayi ama Ghanafoɔ sɛ yɛnyɛ fa mmoa Ghana. Ghana ministers, emu sɛn ɛna aka sɛ Ado Preman, Ado wo ho kyere wo, enti yɛn nyinaa yɛde 1 million Ghana cedis, 1 million Ghana cedis kɔ ɛba. Na na ɔko pɛ asɛm a ɔkaeɛ. Ɔse wo a ɔso yɛ bɛrima no, obiara nyi $1 million mmra na yɛmfa mmoa Ghana. Nnipa sɛn ɛna ɛba abɔnten. But they will stand outside and brag and talk as if the whole Ghana they feed us. Yɛ sika so motom. Yo, ayɛ um, eh, Nana Asante Bediatuo, eh, ɔno na ɛyɛ secretary to the president. Eh, wohu sɛ nansa yi Al Jazeera foɔ de bɛto dwa sɛ gold eh, eh, yi bi eh, kokɔ kokɔ so ne ayi na ɔman Ghana mpanyinfoɔ ne eh, nti Nana Asante Bediatuo de aba sɛ wɔn mpanyini ahyɛ no ketee sɛ wɔntwerɛ nkɔma Al Jazeera foɔ no sɛ wɔn mɛ retract saa news no. Gold scam na na. Na sɛ ɛkɔ so wɔ Ghana is true. Why would they say this? Dabi sɛ mampanyini secretary na ɛkasa yi. It is true. Ɔse Ghana, Ghana, ɔmo no, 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 retract. no. We dey on the street. No. Ghana a allow criminals in this country. Ɔna mo de ɔman no din ɛflɔde. So it's true. That is what is going on in Ghana here. Ɛno na ɛkɔ so. Ɔsɔfo ɛno na ɛkɔ so kurom ase. Ɔmo retract ne de. Before a white man will come and will say something in your country, no investigation akɔ so. A majority to have been scammed, and the country they mention is Ghana. So the security in Ghana here, they have to wake up. Every foreigner can come to Ghana, buy house, buy land, do whatever they want to do, free. So if you attack, say Ghana is saying this, why must you be angry? Ɔsɔfo yɛn ni nkɔmɔ papa na gya wei mu asɛm wɔn didi amee. Oh, magye deɛ me sɛ ebia na ɛnyɛ nokorɛ, ɔmo sɛ nokorɛ nim nti ɔmo bɛ retract na ɔmo render Nokura nokura enim nyinaa no ɛne sɛ evidence bi ama abɔnten yɛ. If you continue like this ah, they will prove you evidence ɛna wɔn sɛ nokura ni nie and you be disgraced. Maka kyerɛ mu kurom a sɛ corruption was born before everybody was born. You can tackle it but mɛnka so bɛ gu no. You don't know when you also be giving a gift a yɛ corrupt. How would you know? Ɛna mɛn gye gift da. Because all the gifts coming from anywhere corrupt ni bia no. Ɛdwuma bi na mo obi obi ma gift. Eh? Ɔsɔfo see kurom ase no whatever is going on, we know what we hate Ghanaians no, ɛno na yɛka ho asɛm sɛ the security in this country ɛyɛ very poor, because up to now, last eyi kwa mi kɔ Ivory Coast ɛ ya mɛ edu kɔ ma o mi se ɔmo kurom hɔ nom no, ɔmo ni agorɔ o. Ivory Coast, ɔmo ni agorɔ o. Togo, Togo ha yɛ akɔmpo no yehu wa pay ɛnyɛ sɛ obi epi cross check wa by force. Ghana wa na yɛ saa? Ghana wa na yɛ saa? Ghana yɛ free country and everybody can come here and do whatever they want. So if today we are tired of gold scam and all those things, why must we sit here say yɛn ka wa sɛ ɔmɛ retwe deɛ yi? That is what is going on in Ghana here. Ɛno ana ɛkɔ so, ɛkɔ so, sɔfo. Ɛkɔ so nti ɛto gye mu a mo mpanyinfoɔ no obi de ba Grace Odum, ɔse good evening, one God and pastor. Na ɔsan de ba sɛ, "One God, we love you so much." Na kyerɛ sɛ wɔdɔ no ano ɔdene mu nso odu. Ɛna Nana Sɛwa ɔse, "Yeah, they said 5,000 Ghana cedis, which is 50 million, not 500 million o. Maadwoa had machine singer do, one God." Ɔsɛ Maadwoa machine no ɛyɛ singer. Ɛɛ so bɛ den. Wɔn sa tete machine no ɛgu ahoɔden tu ɛpam kɛkɛ. Ɛpam ade tu. Asɔ ne dɛm. Akwa ne deɛ fili. Nti ntumi nkɔ. Ɛnam ɔdɔ nti bɛrima bi abɔ ne ho tuo. Ɔdɔ nti yaa. Ɛnam ɔdɔ nti polisi ni bi aku ne girl yo. Ɔdɔ nti yaa. Hwɛ, ɔdɔ mu odu o. Konya kankyema bi na wɔn one three sister. Ɔsɔfo ɛnya ne ketewa. Mpanimfoɔ sɛ adeɛ ɛdɛ wɔ tuo mu. Ahoboa. Adeɛ ɛdɛ wɔ maa hɔ. Ɛyi. Dodo ti do ti. Na akɔ yi. Yɛn ka no bebree. But ɔmo sɛ adeɛ ɛdɛ wɔ nnua mu sɛ ɛwoɔ wɔ dua mu, ankaa, apple, mango. Oh dabi. Lumba asɛm ɔka ɔte. Adeɛ yɛ nkye, adeɛ yɛ noa, adeɛ yɛ ntoto. Adeɛ yɛ nkye, adeɛ yɛ ntoto. Ɔdomankoma aduane a a yɛfrɛ no ɔdɔ no, yɛnim ne dɛ nti, yɛma ɔdɔ nkɔm ne yɛn, wonya no anɔpa ama, aben wɔ ha, wonya no awia ama, aben wɔ ha, wonya no anwummere ama, aben wɔ ha, wobom na magye so a, na m'ano, m'ano wei, m'ano wei kita adeɛ mu, kita adeɛ mu, wobom na membie a, na me nsa yɛ dɛ, ekita adeɛ mu, wobom na mate a, Esisi m'aso oo, me nneɛma de yi dɛɛdɛ yi. Charles Kwadwo Fosu, Daddy Lumba, DL, yɛkyia wo. Wo yɛse yɛbɛdi w'akyi a. Wo na, ah, Lumba na. Wo na wakɔfa ntɔkwa kɛseɛ eh, abɛto hɔ. The, the sec. Wo de wo kra ba afɔdeɛ. Ghana Michael Jackson. Ghana Michael Jackson. Ɛdeɛ na wode wo kra ba afɔdeɛ maa yɛ. Eh? Charles Kwadwo Fosu. Eh. Ne nwuntwamu da na wiase asɛe. Sɛ wawu owu. Oh, Rabi. Owu kra na ɔbɛhete. Ɛna me se, ɛntwamu da. Till like ɛnwom bi wɔ hɔ a ɛtumi twam te sɛ ofura mponsa nwom wɔ hɔ ɛtumi twam mm. kodwo twi ɛtumi twam every century biara yɛbɛnya mu nipa a wɔn ani gye people to will come out like them to represent them mm. sometimes to come ɛyɛ saa na bɛkɔ so wɔ wiase mm. saa look alike look alike yɛ asate yi ɛyɛ adeɛ ɛbɛ ɛbɛ ɛbɛbɛ wiase o ɛbɛyɛ kakra no na nwuntuni bi ewu na obi so ɛsɛ no na ɔbɛfa a ɔbɛtumi abɔ ne nnwom baabi a ɛde didi mm-hmm. ɛde asan kwan mm. ɛbɛbɛ wiase mm. ne nyinaa ɛbɛ wiase nti wohu nneɛma bi a na sɛ youth ni yɛ a don't sit outside sɛ ɛbɛ wiase ɛbɛbɔ ba ɛbɛba. Okay, uh, maame nkyia ɛyɛ aberanteɛ ɛyɛ ama best. Yeah, ama best. Yeah, uh, TikTok. Yeah, yeah TikTok. Uh, uh, yeah, baabi a obi a yɛkyia no yɛkyia no. Yeah, yɛde nkyia kɛseɛ paa. Kɛseɛ ma yɛda no ase paa sɛ abiri bia no. Ama best na nkɔ so a na ɔfa perfume gu nsuom dwane. All the TikTok stars, the upcoming generation, mm-hmm. apps na aba no, ɛbɛ rise a lot of kids or a lot of youth Queens and stars. To fame to the stardom to fame ɔmɛba okay. fame mm. So start using the perfume. Okay. Perfume yɛde gu ataadeɛ mu kɔ abɔnten no ɛyɛ but yɛde dware no is the best mm. because ɔyɛ ataadeɛ no toɔ no mu a ɔbɛhyɛ ataade foforɔ but ɔde gu nsuom dware a o body no ɛna ɔde kɔ baabiara so that favour, good luck, opportunity, success will locate you mm. will locate you anywhere you go, anywhere you are, it will locate you. You have to smell good. It's all the upcoming generation, join the perfume world. The perfume world is the new world that will make you see what is going on in the world around you, how sweet the world go dey. Yeah. Wonim sɛ ndɔ a yɛte ka mu a yɛkɔ fie nana ɔmo bɔ lumba nnwom wei ɔdane me sɛ mawu mama wo ayɛ na meyɛ mbaa hyehye me na yɔnka bi te me nkyɛn ah nti na mede me ti atwere seat no a sɛ makata m'ani afei mete sɛ ɛnwom no to wɔ me nkyɛn menkɔma m'ani so akwadaa no na mese ah na ɛnwom wei ba yɛ nyɛ no na wo wonyini tam bɛ na ɛnwom yɛ abɛyɛ wo dɛ saa. Uh, right now the reincarnation beings are coming back again. Wow. Reincarnation no, beings are coming ondi, back. Ondi 25 years o. Na ɔto saa nnwom lumba tetete nnwom o. Hwɛ, Kwadwo Fosu deɛ nnwom abɔ deɛ ebi nie. Charles. Deɛ egu a yɛnto yɛ ne deɛ egu a yɛato kura mpo yɛ ade ketewa. Nti no, ɛɛ ɔsɔfo, Ghana ministers wɔn didi amɛn, wɔn ni problem. So they will say whatever they want to say to the people. They don't care about how people are suffering. Wohwɛ de wa toll booth yi ɛda hɔ a na ka maamefoɔ bi gyina hɔ tɔn brodo ne nkateɛ ne adeade ɛma wɔn so side ɛkɔ wɔn ano. Mmeranteɛ bi ne mmabaawa bi nkɔbɔ asawe, mmeranteɛ bi nkɔwia adeɛ, wɔn gyinagyina kasoa hɔ ɛretontɔn toilet roll, ebi tontɔn chip. There are so many things going on there. Na toll booth yi, obi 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 anum tii adeɛ ma abɔ ne su aka ho abɛtena hɔ sɛ ɛkye traffic nti no ɔwɔ sɛ egu no. Look at this. How? Look at this. How? Man dwen the poor Ghanaians na wɔn gyina kwan ho how they feel. Nsuo tutɔ yi. Up to now obi nya daily bread ni o. Up to now onya nsuo nsuo atɔ. Nsuo tutɔ so a everywhere close. Baabi ayɛ din. Baabi ayɛ din. Etu ni di yɛ a fa kɔnkɔ da saa. Government don't care about these people. Gya wɔn asɛm wɔn ɔsɔfo. Alright, uh, before then, before yɛbɛ yɛbɛ run it up no, ɛyɛ Martin Amidu, Andy Appiah-Kubi, ɛna Professor Frimpong Boateng, ɛsɛ saa mpanyinfoɔ mmiɛnsa yi, wɔn de ɛna korɔkorɔ abɛgya Nana Addo Dankwa Akufo-Addo so paa, esiane ayɛmpe a wɔn toto ɛde fa wɔn ho, galamsey ho ne nea ɛkekakeka ho. Woate biribi saa? Eh, galamsey ni deɛ. Eh, whatever will happen in Ghana here about galamsey, the government have to be responsible because the government is the only one who can stop galamsey in Ghana here. Don't think about the youth na wɔn ka sɛ adwuma ni wɔ no. We can do the legal mining. Ama mu na yɛ dɛ ɛnyɛ adwuma yɛ dɛ ayɛ. na yɛtua ɔmo ka. But the illegal mining na ɔmo de sɛ nsuo no ne ade ade ne yɛka ho asɛm so ade aseɛ. Ɛnti saa na ɛteɛ. Sir John onya ne baabi kɔ yi, ɛyɛ Sir John kɔ ohun akɔbɛha Ghana paa o. Saa o. Ei. Ɛwɔ kwan bɛn so? Na Sir John ɛɛ ɛɛ lands nsaase owia afa forestry ɔna na ɛda ano. Wanwia wanwia. Ɛɛ mɛba forestry ɔna na ɛda ano. Gold adwuma na ɛkɔ so wɔ hɔ nyinaa papa no ne ho bi. Sir John ɛɛ nneɛma a kyɛ papa no ɛyɛ. Sɛ ɔno wawu kɔ. Ɛɛ wawu kɔ. Ebinom nso te ase a wɔn gu so. Ɛyɛ ɛna meka wɔn gu so yɛ. sɛ Ghana agyapadeɛ deɛ ɔfom ɔbɛwu ntɛm saa. Dwen mu nipa ho na yɛn nyinaa yɛ dea. Sɛbi kurom a ahiafoɔ dɔɔso sɛ asikafoɔ. Ahiafoɔ ɛdɔɔso kurom a paa. Poverty means ne ɛmmɔ. So whatever you are doing, something, think deep and know sɛ Ghana of yesterday no ɛyɛ the same thing o. Debi a wɔka sɛ 1957 na yɛbɔ hu dede sɛ yɛnya independence no is just around the corner here. Nkɔ baabi ayɛ, nkɔ baabi ayɛ. Eti no we are still undeveloped country a yɛtra sɛ bɛyɛ de yɛbɛbɔ yɛn ho mmɔden. So the government have to know say the illiteracy and the poor beings are more in this country. So whenever they are taking any decision, they should think about Ghanaians first, First. before they take that decision. Okay, they should think about Ghanaians first before they take every other decisions. Ma memfa nkyia ma me maame Diana wowɔ Belgium, ma Diana mekyia wo. Afei Mr. Siama Bless Germany, wo nso so yɛkyia wo. Na before a yɛbɛsɔre dwumadie no so, mɛgye ɛyɛ Amount King ne last words ansa na yɛasɔre so. But before then no, ma memfa nkyia wei ɛma Suhum ɛhene. Suhum ɛhene. Ɛyɛ Nana nkyɛn deɛ ano ɔden o. Nana Ebi wɔ akyire ana? Wo se? Sɔfo Dankwa. Oh, ɛyɛ me executive producer ɛna me director na ɛde ba sɛ. Ah ah, mo kae na ana? Mento nkra Monto mfama nkra ma no no, mfama okay, no ɛma okay. wɔn nti mede nkyia kɛseɛ paa ɛna mpantoma dwumadie so ɛde ma ɛyɛ Nana Barima Barima Nana Amoako Daako. Ɔyɛ Akyɛmpehene, ɛsan yɛ Suhum ɛman hene anaasɛ Suhum ɛhene. Nana, yɛkyia wo nkwa so pia. Wei ɛyɛ nkyia sononko a yɛsɛ memfa ma wo, nti me deɛ meso nkra ɛna medane ɛde Ɛna gu okɔ mu na bu. Ɛna wo wili di na wo wili di. Saa Ah. nti Nana Nana yɛkyia yɛkyia wo wo. yɛkyia wo yɛkyia wo. Amount King nso so wɔ ha, yɛkyia no, ɛna Ama Best TikToker a Ɛɛ ɔwɔ Ama TikTok Best so yɛkyia nti no. Ama Adehyɛ yɛkyia no ɔmo papaapa. nyinaa fa perfume ho nsuom dwale na ɔmo yɛ sikafoɔ. Okay, nti maame ngye wo last words ana afei yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi Ɔsɔfo. abɔ asɛm no pɔ na Ghana ase sesi ano. Dabi. Asɛ. Hold on, na obi si mi musa sɛ Kevin Taylor deɛ na wayɛ o? Kevin Taylor. Aye. Kevin Taylor ɔ. Ɛɛ. Ɛyɛ politics na mo yɛ dɛ ɛna mo yɛ. So ati ase. Aye. Kevin Taylor if Kevin Taylor will sit anywhere and disrespect Kennedy Agyapong and show respect to Mahama there, ɔyɛ ama yɛdi Mahama so atɛm bi. Because we know say he is working for Mahama. I'm being honest with everybody. If Kevin Taylor ever be di Honourable Kennedy Agyapong atɛm there, we also bring people that will insult Mahama. A ɛbɛyɛ large wɔ Ghana ha no mo. O sɛn deɛ. I'm being honest with him. Ɛho hia. Because politics na mo yɛ. You can't sit somewhere and call intelligent man, the wise man say, sorry, the way say wɔyɛ jimi jimi. Abira wo Kevin Taylor, wo papa ɔde wo ba asase so paa. So ɔdwen Ghana ho a, sɛ nɛnɛ wagye sika puduo si America ɛtoto ma ne Ghana mpanyinfoɔ wɔ kurom ano no. So onim nyansa kɔn nso mmra Ghana ha. Ɛmɛ stand wɔ de kuro ase baabi. Na owura parliament hɔ bi. Na ɔntumi fight na ɔyɛ dɛ na ɔsesa Ghana nso apa. Kevin Taylor ɔyɛ bɛrima. So that cheap media work na ɔyɛ no kaa sɛ onya hype, onya followers, onya amanfoɔ no, yɛka kyerɛ no sɛ the next time ɔbɛdidi Honourable Kennedy Agyapong atɛm biom no, we also insult Mahama ɛna ɛbɛyɛ wɔ okurom ase. Yɛbɛ insult Mahama paa ma ɛbɛyɛ news. Eti they should warn him sɛ ɔne Kennedy yɛ politics a, we should respect the man, but the next time ɔbɛyɛ sɛ biom deɛ ɛna ne pay master no, he will check we. Ah, ba sɛ mpanimfoɔ sɛ obi fom kum a, obi mfom nwa. Ɛna mɛka sɛ ɛsɛ bɛ nyɛ mmea, ɛnyɛ mmea nkɔ. We have people that we can put them on the street will do dirty to Mahama a ɔno Kevin Taylor, he will be sad. He should think of how Mahama will come back to power and pay the stupid work he is doing for him. He should think of how the NDC will come to power and reward him, because we alive there, we will sit here and make sure that things will go the right way for the poor Ghanaians. Eti sɛ ɔtoɔ no mo edidi mmea na ɔbɛtotɔ ama ne Ghanafoɔ a, yɛni problem, but honourable deɛ. So obedidi honorable atɛm deɛ a, and he will also attack Mahama because we know say Mahama is paying him. That's why ɔyɛ saa nkwasia nneɛma no. We have been told from the spiritual world and we have been told physical. Eti ɔde ɔpɛ a, ɔnsan mɛdidi Kennedy atɛm biem. Mahama bɛte ne nkra wɔ air everywhere we dey. Ah ɔsɔfo asɛm na ɔka wɔ kurom ha no. Na wosusu sɛ ɛnyɛ obi ho nkyere na mode kɔ akɔkyere obi? Ɔsɔfo, yɛntwa so wɔ hɔ. Action no ba a wobɛhu. Mempɛ me I don't want to speak too much about something. Ɔsɔfo, kurom a yɛwɔ no obi nsuro obi o. Yɛn nyinaa yɛyɛ mmarima, wode si a yɛbɛtwa. But yɛka nokorɛ kyerɛ Kelvin Jimmy Taylor no sɛ, sɛ ɔse ɔbɛdidi Kennedy atɛm deɛ a, ɛnneɛ ne maama ɛne ne asɛnni nketea no, these are the people paying him. We will strip the naked in Ghana here. Amen anaa so dɛn? Alright, mɛba no mabɛgye wo last comments ne asɔre dwumadie nso, but before then eh, Maame Eve, Maame Eve, ɔse um, long life one God, eh, long live ose long life ose long live, eh, long live one God, ɛna ɔsan de baa bi ɔse hello sɔfo Dankwa, Maame Eve yɛgye wo so, megye di sɛ Nyame adom nti wo ho yɛ, ɛna Salah Inje Banda, eh, Salah Inje Banda, ɔse um, I greet you one God, we love you so much for your love for our lovely Ghana eh, great job ae Gloria Nyarko ɔse ɔsɔfo Ndankwa hi Gloria wo nso so hi ae wo nso so hi eh, nti Amant wo so nkasa biom. Ɔsɔfo, Ɛgya kɛseɛ ɛna mede kama kama adesua around the world, ɔman channel ahwɛfoɔ, ɔman media ahwɛfoɔ, kama rest around the world, onipa biara join the perfume world no na yie ntɔ yie ma nipa biara. Ghana will rise again and Ghana will be a better place. Nti obiara nya vim ɛwɔ ne mu sɛ Ghana will not be this forever, Ghana will change and we will be proud of our country Ghana. I love you all. I love you all that is the last words from one God ɔkyerɛ sɛ Ghana ɛbɛsen ayɛ yie Ghana bɛtumi agyina ne nan so biom ama yɛ yɛ kuro Ghana atumi ayɛ kra bɛhwɛ Patricia Achiaw ɔse sorry I am late today good evening Ɔsɔfo Dankwa and one God yɛagye wo nkyia no even though you are late no ma memfa nkyia ɛmfa ma ɛyɛ Akosua Gloria Chicago Ako mekyia wo me maame eh, Mama Akos wo nso wowɔ America mekyia wo afei Mo nyinaa a mo ba line no so Mister eh, Samuel Aban, Grace Odum, Sky Limit, mo nyinaa, Maame Eve, mo nyinaa yɛkyia mo ɛda mo ase sɛ mo gye berɛ ɛne yɛn ɛdi dwumadie no ɛkɔsi awieɛ. Yɛde ɛnɛ deɛ no ɛbɛso ha. Nyame ɛyɛ adom na ɔde adom no dom yɛn a, dasɛ nɛ yɛbɛsan atena ase bio na kyerɛ sɛ yɛaba abɛtwetwe nkɔmmɔ na yɛadi nkɔmmɔ ama nkɔmmɔ atumi akɔ so. Enti no ma menka sɛ eh, me camera man yɛ Stevo ne Kwaku Richie, Wɔfa Nicholas na bɔ m'akyiri dɔm, Akua Italy, Wɔbaa Yaa, Agyea, Empress eh, Afia, Empress ae, mebisa ne sika ɛyɛ a na ɔmpɛ sɛ ɔbɛma me but ɛnɛ ɔde me ka mɛgye. Peter Akoto Osei ɛwɔ MCR hɔ nom ae, ɔmo na ɛbɔ m'akyiri dɔm, afei ɛyɛ Suhum Hene, ɛyɛ Nana Barima Daako Amoako yɛkyia wo. Nyame ayɛ adom a dasani yɛbɛsen ahyia bio na yɛadi nkɔmmɔ. Kɔsi sɛ yɛbɛsen adi ahyia no, ɛnyɛ asomdwoeɛ ne nkonimdie mfa ma yɛn nyinaa. Makra wo. Bye bye. Hello me nuanom Ghanafoɔ mekyia obi bia yɛfrɛ me Agyewa mewɔ UK meyɛ health care professional ɛna mesan nso yɛ successful digital business owner na business nkɔmmɔ na mepɛ sɛ me ne mo kyɛ ɛsiane sɛ aboa me bebree Woyɛ adwuma mmienu ne mmiɛnsa wobɛkɔ aba na woabrɛ nanso sika yi nso. Adwuma yi kɔma wo, woyɛ student, adwuma yi kɔma wo. Woyɛ ɔbaatan, wonyaeɛ a na anka wo ara wotete wo mma wɔ fie, adwuma yi kɔma wo. Wobɛnya sɛ wada na w'adwuma ɛrane on the background. Wompɛ wei na wopɛ dɛn? Adwuma wei no wohia experience.